dwumadie no ya hyehyɛ no kama ya de ato apaso na ye betu ne srɛ ene abasa ne asuamu ade na meka tietiefo nyina sɛ afe ato yen odofo sɛ afe ato wa ɛwɔ sɛ wo da nyame ase o sɛ afe ato wa ɛwɔ sɛ wo de ɛnaase ɛma kropo twadi ampɔn ba sɛ yadom okutwa nsuo ne nan anka nsuo no na obi bɛka sɛ December nyamai enti afe mai dabi ade bɛtibia ɛyɛ afe dabi ade ɛbɛtibia ɛyɛ afe ano ti ewiem ayɛ furuban emfamamu ayɛ nyunyunyunyunyunyunu sa ɛna emfamamu asesa ayo damframa no emu ayɛ nyunyunyunyunyunyunu enua atifi ayɛ trotro enua atifi ayɛ trotro ensuwansuwa nyina akoda din wei ɛkyɛ sɛ afe ato yɛn na afe ato wabia ɛnɛ wɔn a wodi wa woda nyina no mɛma wɔn nyina awoda pa efiri sɛ awoda no sɛbe praduasa enye obi bia ɛna afe ɛkɔ ɛba ɛbɛto no nyakopɔn hyɛ ne ho animonyam a wɔkyena ɛyɛ akwasi sompa birthday akwasi sompa birthday akwasi sompa se kyerɛ obi a anom de ɛne de ɔde bɛka na no de ɛnya asɛm akwasi sompa wɔn na duru ba bia na wotwitwa mu wɔ sompa tv no ɔno adwuma no ni ba bia Alfred woni madwuma yie yɛfɛ na akwasi sompa enti nyame yɛ adom ɔkyena yɛde akwasi sompa ɛto sompa tv no so a obi bia ebehu no na sɛ na mebusa ne maame sɛ abra yɛfiri efie no ho eba no na wɔde akwasi force na wɔsesa ne din no menim so aso afi David dia mentumi enkyɛ ne nyinaa bepiem ɔkyena ano nti ensuwansuo nyinaa adeda kom wei ɛkyɛ sɛ afe ato yɛn meka kyerɛtiefo da bia sɛ na wɔtwi ɛnoa na mepɛ sɛ metiefo metwe ɔmo adwene esi so sɛ Sompa Asem Mpe Nipa no yɛ ntakraboa na nya ntakraboa bia nso na etuo hyɛ hɔ Sompa ama me ɛnya ntakraboa bia ɛna etuo nanso Sompa Asem Mpe Nipa no yɛ ntakraboa su no yɛ namfom yɛ sai ɛnam wiem ɛno ɛnema yɛ ho etumi ɛyɛ hu no ɛno ti me katatiefo nyina sɛ o tentatu wo ma ne homene so a baafo so bɔne taba mu a na babia atadin ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa ɛna etumi ɛyɛ san senkyerene no dwumadie wei odifo pɔkwabra David watrase saa ɛna wɔhene yire maame yɛboa akua asuama bronya wɔyɛ abrewatia aginadwa chief executive producer madwumadie bema usu kantankanka wo muna samwa ene signa no ɛkyerɛ sɛ na hoɔden no madedia no ano wo ha na enyade omuna samwa betumi atenenka wo adwumam ha bema ye mre bema ye mre o bema ayemre enya asɛm ketewa kra wo muna samwa ene wotumi enkasa bema ye mre enu ti no odifo pɔkwabra David said ye ni nua no enkasa no I said onu akra wa ye mre kakra nanso no duru ba bia ya na yade asɛm eno na aye asɛm foforo wo fosam wo se adaka wo se won kan konkotema mini wo se abetie esija so sycophants wo se sycophants ideas madam for kwame achi asantema pon ma chia no yiba pa na me de chia kase akwama na atwafo hene ono a na ye dama hene nana fosu sapon one ne honam kani oba pasewa omo fa Asem Mpe Nipa dwumadie emfa eni agro kra enya asem ketwa odifo pɔkwabna impomte sɛn la nyakopɔ dawroma ye hoye bibia bɔkɔ de nyame dawroma menua na mayemle ewiem titene nkyɛnsa wia no ɔsan fa so na sɛ malaria ne de hyehye ho madedia no hyehye ho hanon tontom no enya asem ketwa na tontom no yembusa sɛ firi he Afrigana kumasia ye fian kasa Afrigana kwamra mame kan kire wo mu a wo mu ya na wo mu bo abayachi oba abayachi na so wo mu sensuo to a na wo mu hwe toilet gum na wo mu hwe bola gum no eno mentiase ye ni aso ne ye ka enti aban no ne hwan wodi e enti akufo adu firi nkran na wo magina wo se mfa bola ngu gatem wodi e enura
on say me ka sentimenti trotrum ana baby kasa kwasasema kwakwa ne mabubu abusan na togu na me o status atom status me hwenti won anim ne na tade ne mpoboa ben yi man koyi akodi na idi atem na se bra wadawroma o shop way o se me adwo post office na se post office o shop way o se me shop yebu obro san o se mu abro san yebu container o se me mu container ne yemu container yemu obro san na yense o shop na wudi atem se ye kwan wo ha ne sei wo bro san nim o container nim o shop nim wo gina obi store nim na wo ton ai boat wo wonsem enso wudi atem se ye kwan ebi na wo kan yo enso to ye bola jesuma abegu gatem enchim kogu obi fie wo so pa huni die enti hwan ena ni huni senior hwan ena ni huni me tiase se yenya nkasa ne yan ye die ho abro yes yesi susuan eye subonten de hye sa ena mpanifo ame ate no enu ti eye dan ya no nsuo na eto no dan ya susuan no etri kogu nsuom sansuo we ya ekwa barakasi ya no ena ya sande abre ya me anom enu ti na ye nyansa na se be praduasa kese ya ko die die ho eto ko hospital na se ka cho se wo card ketwa no eye 2 million wa mensu wadu ho abro no akopa ya de ma ho wadwen boni no ana me nyina ya yi na se ye kwan ye yi wo ye mantamu obesi won tuam so won tuanya we me yi kwan wi ogata metu woni mu no wura be ho because eye community ade ye nyina de ho si wo ane ye bo ye ho modern enti se won tua enko kan to bi so wo de wo akudo odi fo ye ntua won tua metu gata wo fie nanim amo obo atami awe enti mum ye nye mo bo ye ho efi no to amna fagum eye makata so to ba bi fro sa ne ye nyina ye no mimi fie betu amna ana ye di efie gum ne ye ehye eso to na ebimi so enti enum le bi no na kisa dan bola no wakata so no sa to ba bi fro but wo di wapake gu ho ana eso to wakoje agum obi ko tim chichire politin basics ne gu ho o de twan ekofo ado ba enye ne sa wa dwi ne kuta wo no enu ne de wo koyade mu eto so nko ano eduru se ye bebo pani a na doctor nya ko adwi ne kuta wo nge ye besere se ye bo ye ho a wo so bebo wo enu ne thinking you sompa ma me da se buru enti ye besere ye nyina ye fa adwen papa nante Ghana ha obi didi wi a roba na oto atwene onum suo na wato atwene okoka ozo fro opa kokofa wonum ade de to no isa hanso wo mo free Ghana ko broni krom no wo mo ko mo nko school ho yemfo mo fantete bia mo nanso so no omunum so omu nya antofom community haye omunum so omu nya antofom ehokura Asem Mpe Nipa se wo kwan ahora wo fantofom nanso yenhwe oba ni krom Ghana obeja to adentia ono obetwa no ho beka chese ye nkwasafo ye wo enkrofo bu ho ye from Zoom lion on be papa that's abocho Zoom lion ho na ukwa brochire ko di mra so wo ba ha na ba ye nyoma troka eno no na wo boya na wo ye mpanifo nyina ye kan be ka firi soro omo ko no omo ni sa torete na esi ho no wo wura mu otise obefie ba bi wo ko ne ye bu petrol utimi wura gas ni na ko bu petrol enso so ne obi ye bibi onfa ho ene wo fie ni mu pa no obi abeto na odi petrol tanka se ho na wo ton petrol wo fie nanim wonu akoka wo ko koto a yesi FDA for ayi ayi hwehwemu agya tum se ho no eye eti bla ye nyedai eti ye besere mpanifo ne ye ne yankase ye ho ye fam na fam yesi ye nya de na manem la so a sika ne ye de be ye kwan no sika na Zoom live for je no eye minu mienu sika o eye minu mienu sika kwamna no ye EPA for EPA FDA what so for wadawroma FDA for the aduane omu ye aduane ye fa ye num kono omu ye ana we mom hwe nsase me di eno environmental for and environmental protection agency and omu me hu omu because ye nim omu bla me kwa bi wan kaka kwamna na wo food and drug authority no omu asem ya na nse omu nkomo na so say Lewin moving bi we ye me na me ye food and drug authority box amena me koye panyini pa the whole Ghana da me ne bentum din komo kan ne kwasem eti ye di fa channels bi e beboa mu no sisini ne ba out wa na wo say ewura joma ma ajatum kama wo say da bi the way mo see acting here na very fantastic eti omu mwayen ye nwua ne nye drugs ye nom no mo pa omu mla ne ye momra stores ba miensa
see nya drink esi o more than basic 6 months ya ase nyina ye fia omo mia okay eto mia I know see Asem Mpe kanta kraka nana prompt say Yankopon da roma kakra wo mu nsuo to a wo mu twen se wo de bola ne toilet begum no wo mu na me pese mu sentu wo mu no mo dwene Ghana ho ana sese no pese wo mo na Ghana no bi anwene ho samum Ghana obi anwene Ghana ho Ghana yetima nka efrefre kobo obi anwene ne ho on say last time you program e catch us say ezama Ghana na ka so obi amfa ne ho me say Ghana no e wo ho no mo no menim nipa obe na adwen so betima ni you because ya nkasa no ye tim no sebe adwen no sebe enye papa emwa yen he abrofo ho broni nkola no so mu ko school a omo de sa nema we nyina hye enkola ni trim so ahu enti so hwe abrofo kra no dodo na nkwa asore enso de eye na omo ye menka say abrofo nya bone o omo nhye da nye nipa Monday Sunday me kwa sole ukwada me kompa ebo ne sa nema ja bi omo nte sa but ni omo ye bia no ekonanim so on ye me cho no na ya nkasa ya dwen na e wo ho no no emwa yen last man kan cho say democracy entumi mu Ghana emwa Ghana no kwa na me ka me se bibini bia hia de e hye bibini hia bia hia heat eno ntina wi no boye o kroma sei no so on ye me cho no na wo hwe first na entina last time na me kana na kwasi asem no Sataman yes Sataman no mampani no na kwasi agema jeje susu wo so no so on ye mecho no na omo pragatanum ni ade na kaya me boss ben ena behu se wate sigatam na manfo di na chi yes ane ma me kura me hu bi ache ena ehu hia so se na ne ehu hia so se obekwa akwa ye fi na panimu bi adi animu ama ya yesa ade no at the end of the day ye nyina so no obeka say ye Christopher ne enkramufo ena nananom som no kra de this time no o mama ne kofom ena me coach you say so nyam so mpa free one man die na ye dey e wo hono ena woni bibi e wo hono o kai bible a o ka sem bi o say yemfa entiaso aba o say entia kola tentenso aba yes yemfa entia kola first ne ye say ye ba be ye free hono on say ye mo akola wo school biem on study yemfa aba yes obu akoda akora atworo o ti ase aboni a oyeye ni o tu bo no ma mienu no atworo ase ne say enti say enkola aba no say pacha enti say first no so ahu na democracy na human rights na ba enti say obi ye bibia obi antumi ka obi asem okrom a o obi an wo tumi ka obi asem okrom a say baller no hwe aban de sadas bin akese no esisi ho no mo a say bia wanante a wato nso bia wo no uduru ho no mananka waye den wagya tu we dia kwabna ne tumi fa ne baller waye no ofie nyina instead say ode be ma zoom lion 4K no 2 cities 5 cities bi no da bi da wode be kwa akoto de aban ade esi ho no mo a obi na ba bi na so no ensu ode betum no na ode akwa akoshim enti ye de ade ne besi ho no mo pe 2 days one day kwa ne nyina tumi ye den eye ma ene ye sa ne ma nyina ye den efi ho no mo but at the end of the day papa no nanado no what nkan yon sebe ba bi o tie ne fi ne ho no mo enti so expect pani bi and I say care me boss bi se wono no na emekani we ya do bi da ah and at the end of the day no kwa no make no mo kwa so mo sa nya mobo wo mo nya mobo my be na yale ya o mo de ne two play mo ko South Africa no ban redu Sompa FM me boa sika wo ho no mo na mo sori a mo si mu ye hospitals musisi hospitals akese mo titi doctors mo de doctor for kwa brochi kusua de mo mbo man we mu but mo yale no mo tu mo tu kwa brochi e ko pa ayalehwe enti ye wo fom no ye na ese adwene ho because ban redu cry de ne fa prin ko South Africa still na wo ko wuya na wa wo ti trotro mo concentrate so masa mo ma ye nwene ye ho na ye nwene se be ye nwene tutu ade no aye no ye kasa na be ko ayeden etia yen sensuo estati se eto na piti kakra bran ye a omo aye omo toilet a omo de atoto gata mo se omo bie se be ya eto a ensuo no ebe fa akọ but hu se wo ja wo toilet to gata mu gata kesiem na se ekọ a yesin we ni nyina ya na kokobo nsupa mu that's it ya kasa so na be den ye benom na na de me kan wo ti ase ye nom so so yare yi na mpanimfo na me kan no
metumi aye list empanifo mebrebe omo yale ya na omo twa print ticket na omo kwa brochire na omo akọ ayarehwe because omo nim say ehonum na sebe a doctor for papa ohonum omunim de oti ase na wa me no wo fro ayi plagi akoma nhia no ma ye nwene ye ho ne totu aniema biye say ye ne ye mobo na bedi sa aboni we nyina efi we wo beye ni nyina na wo hwehwe kia me boss say wononum la na eme pra bola ne eyi na ntontom no kwa babia kia me boss wo no sebe babia no watchman kwa da no kwa no ho tono nana babia sebe ni skeleton the watchman ye hwene ye hwene ni kwan say ye susu say gise mpanimfo no mom ene ba beboa owuo ni ba ya ni bewu na mpanimfo no wo na pani wu akoda susu wu maami tia Osei Obema bibi aboko de nyame adom na so adom wo ye da nyame ase wo mu amu tutu toilet no ene bola gu isusu ani mu no ena me ne wo mu de anwumere ye nie hu ni onse tresam ne se we nyame Sompa firi ho a ahonidie na wo ho ena nanonom so se wa de ayeye no na ye wa na waye sebi eya na meka se aban no wone hwan ye na wasi esiesie ye mpotam anye nanado danko akufo ne ono ne aban no ono no ye bampanyin aban ne nipa na ye wo oman ni mu no enti si ebehwe ne ya hwe se bi a ye pempuntudwuma ye payaresa ye pempomuden ene mapa de ye die bebre ya setena mu die a na wasa yankase ye nipa na wasa ye hwe yesu ene ye ban bi ye foso ene wodi obi achi kurampo na wode efin e to famo a wo ka wanhwe obetene ne nsabo wason oson wa chel na nansa na nkran ena ye friend say MC fo ni bi ye friend say Accra Metropolitan Assembly for to na mobia na o mo say operation clean your frontage o then when ni mu gata mu ne wo fie enchenche na wasa wo ye ho clean wo ye ho kama na so kurampo no apart from nkran na Kumasi asenum de obede na o de aba ha Kumasi nyina ya de show for so na wonim kama obia ye de hye wo Kumasi asenum ena me na nani we ena ye nto aba ena ye nye say we politicians we na nanom hemfo we na your friend is saying Muslimi fo mpanyimfo yi bi gina ho a ofo so be ma say ye kase ye hyemla pa wo krom asenum a enyina ni nyina ne sankofo we num because ye be chi Muslimi ni bi e de atom de aye hwesode de amafofro ye se brofo kase serve as a deterrent to others so no ba hu se obekọ na imam bi alaji bi anani mo onyam aba akoprosifo wada roma say obede na obeka se wo onje mu so fo so be di achi na so le ba ko din samone a ye se bia won kwadam be se 6 months and say 2 months bi na na se won tua sika bi no na obepa chew sa so na politicians en so edi mutinti mo mamla no empanyifo hye kwalapo na ntimi nyina mu obeye we ye mi kuoba we ye me den we ye me ye do mu to so na ye nananom hemfo ya ye kunu no mu ye chia mu nyina nanam hemfo a mutin konwa so ye mamadu aburu ngada roma na omususu asori atutu omu chachaw no matutu omasho omu chachaw tutu omu ntoma no omususu akopacho ohine ba wanim ohine ni monya 40 akonwa so be den no akase wunyem plus ni no di nchimi ye do akoto ayi chirichiri ba bia hwa wo obusuafo okora biem eti ye stress ye se wa de ayi na e wa no wa ye de a epanyimfo no so mu hyebra bia wonu mu hyemra kete se bia ene na nakora pa bia na se wa hina your friends a pastor imam also wode wo ho beba beti so bi eye bone a na ba be so no so se ye njado no e bia also kora na ye de asotwen bi bebo na no na timi abo anya side of us de ekoi de Kumasi me sira bia meka Kumasi abon se gota mu nyina ye toilet nko ani apoto bible nko a se so na mo na saka bi etai bo eye rubber bi a nyame anya wadoma se bia na bi egu so amanfodi ade asa ntimi yanka okay eti ye ni yehu ni ya yankasa no yenye ya ade na oman no Kumasi be ye Kumasi be ye fe Kumasi be se connected garden city ma bless so me buy na ha ye fe ye duadua nua na nsa me call your friends say pizza ti ade mo ho me wo so mo de kantan ni bo ma sa dua lunch ni bi o mo sa de yenti ye hwe se wonu mu twitwa te se kanen ne se do ma ye ne kama eti nyina ye nya ne ye mo wasa be ye Kumasi so be fa ne Erti na wa hwe no asiesie opotamu ne jai gata no mensuo no mfam kama bola na mudi gugum ne toilet na emmoa ye ya ne yesa no mo ye ya ye kuyen ma ye mfa nkwasa bai bia ena futu samu a ye de ebre wo no ye bre no sade ye Kumasi ye na so no ye betware tia
na ya matiefo enso futusem efiri obi ani ho wapa atenatene ene futuo ho ene futusem a yede ebra wo no dwene adwene pa na sa adwene pa we no ene nwuma bia na me kenkan no na watwe no kese o se tenken na sa tenken na nwoma ewo mu no na hu behia se Sompa Asem Mpe Nipa ye ne yatiefo ye che sa tenken no na ye ka se tenken a na che se wo dwene o enipa na nkasa no abrabo a ye bɔ no se duru baabi na se wo ankasa no se wo kasa kura na sisi so a ɔmanfo kura timi ka se wa adwene nye se ye ka se wa adwene nya na che se wo ankasa no untumi anwene na adwene pa ɔdɔfo wo bi betumi adwene ye kama pa ɛyɛ adwene papa obi so ebetumi adwene bɔne sa anana sɛdeɛ buku no ɛkenkaeɛ no esi ɛkɔ ɛno ti obi bia da wo wie yase bia no ɛwɔ kwan a wɔfa so adwene ɔdɔfo ɛno ti poto kasɛm no wɔ se moving forward depends on how you think sɛ wo ko akɔ w'anim no wɔn kan korɔ na wo kɔ no sɛdeɛ wobɛsi adwene no saa nkan kɔ no ɛna wobɛkorɔ ɛno ti ɛna nwumere mibusa ho sɛ adwene wo dwene no ɛyɛ adwene pa ɛna sɛ ɛyɛ adwene bɔne krobia sante kɔtɔkɔ meate aseɛ sɛ deɛ wɔni soɔ no empempi no ɛno ɛna yɛ a yɛde kɔda yɛ mu ɛno ti adwene wo dwene no wo busa ho sɛ ɛyɛ adwene pa na saa adwene wo dwene no wo dwene ma wo ho ana wo dwene ma afoforo bi sɛ eduru baabi na sɛ wo dwene na wo anwene ma wo ho na amfa yedie ene kankwa amrew na se wo ye wadwene se wo kwadwene wo bi adwene susu hunu se adwene wo dwene ma wo nua no dwene pa anya sa wo kwadwene adwene bone a dabi no ebesa ba so enti ewiase abrabɔ no me ka kira wo se de wo besusuo no eno ene beba wo so maka no kasafidie we so se eduru baabia wo bia ni ho awabɔ no mempa ya ama no wo bia fiti asia se wo bompa ya wo hwɛ se wo bɛbɔ mpaye na krupo twedi apɔ ba se yadom ahyia no na otutu nanamon ade asisi yie saa ne mpaebɔ no obi bia bɔ a wo bɔ no ɛno tie na anwumre me ka kyerɛ se adwene a wo dwene no se wo dwene na wanwena dwene pa ama wo ho na amfa wanamon ansisi yie na wo ye wa adwene se abraba wo bi ɛbɔ no wono ɛna wokɔ marking steps ana sɛ de wo tu ne nan no ɛna wokɔ kan nanamo no dia me ka kyerɛ wo sɛ saa adwene na wo dwama nipa korɔ no sɛ yɛ adwene papa fine ɛyɛ adwene bɔne a ɛbɛsa aba wo so wo bi wo ho a won hyɛ da anwene wono ankasa na brabɔ ho debi ɛnso so no wo bɛn na adwene sɛ ne nua bi kan kora wo korɔ ne nua bi ani monyam bi anyame dia ma no na ni nua bi sika ekura no ni nua bi aba wo a wawo no saa adwene no na wo adwene na wo adwene so a adwenbɔne na wo adwene de ama saafo no ɛna nwumire mekasa a mede ɛma nwumire kyerɛ sɛ saa adwene no na wo adwene sɛ wo adwene adwenbɔne ama nwua de a hyɛ no so sɛ deɛ wo adwene no nyina no ɛbɛsan aba wo so wɔdɔfo sɛ wo adwene na sɛ wo adwene sɛ wo de ehia wo a me ka kyerɛ wo ne sɛ sɛdeɛ wodua no sɛ saa na wobɛtwa no deɛ a adwene bi a wodwene de ma wo ankasa ho no ɛyɛ da yɛ bɛbam ama wo a enti sɛ wodwene adwene a yi ohia asɛm firi mu na twene sika ho na Nyankopɔn ɛmfa so nhyira wo na ɔmfa so anum wo sika eduru baabi a obi wɔ hɔ a sɛ ne ho dodo no kakra bi a na wɔbɔ yadeɛ ma ne ho ɛnɛ nwumire yi me ka kyerɛ sɛ wodwene na wo hwɛ sɛ Nyankopɔn bɛtira wo a yiyadeɛ firim bɔmpae pa ɛfa ma ho dwene adwene ɛbɛyɛ ahoɔden adwene na Nyankopɔn ɛmfa so na wo mpom esisi so na wo ho ɛnyɛ dene wo bi wɔ hɔ a wo betumi ɛde wo bi ayɛ ne susu deɛ romode sɛ wo die mi gyina hɔ na brabɔ ne nipa bi mani ɛgye ho fine sɛ eduru baabi na so obi abrabɔ abɔ wani gye ho deɛ na ɔbɛbɔ mpae pa ama no ɛsɛwa nanso so no sɛ koduru baabi sɛ obi abrabɔ a wo bɔ no
ensira bi nyame de ama no no sɛ woyɛ wadwene sɛ adenti ɛna nyame ne sa na sɛ wo de wayɛ wadwene sɛ wo mmɔ mpɛpa ma ho wo nwena adwene papa ma ho na obi adwene nyame de ahyira no ɛna obedi akyire adwene de ma menka hunu sɛ saa de wo susu ma wo nua sɛ de kura no no ɛnsɛi de nyame de ama no no ɛnhye de saa mpaeɛ na wo bɔtie wo nua no ɛbɛsa ba wa so ɛno ti yɛnhwɛ sɛ adwene yɛ bɛdwene ɛde ama yɛ ho adwene yɛ bɛdwene ɛde ama yɛ nua no ɛbɛyɛ adwen papa ne mmom ɛnkɔyɛ adwen bɔne ɛno nti ɔdɔfoɔ na afutu a mede etu sompa yɛ tiefoɔ nyinaa ne sɛ adwene no deɛ wo bɛdwene nipa da sani bia ɛwɔ adwene a wɔdwene obia yɛ komu a ɛwɔ adwene ɛba ne tirim na mmom maasɛm a meka to nyinaa sɛ ma no nyɛ adwen papa na watumi anya nyame nhyira ɛde afirim ɛyɛ me modɔfo pa Osei Aboagye Oforisuo odifo pɔkɔ abena bla nyankopɔn onhyira wo ɔnyɛ ɔkɛseɛ nim sɛ nansɛ mirika wutu paa nyame ma wɔ favor ɛto kasa nyinaa no ɛyɛ more than na menim sɛ bia wɔyɛ adwuma 30 years kasa no mu dɔ ɛkyerɛ sɛ mirika tuo no yɛ kama bla mekyɛ wɔ so dwe kɔ aso piao onyankopɔn hyɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa matɔfoɔ nyinaa mefansfoɔ nyinaa mekyɛ wɔ mu menye bi mfiri abɔkyɛfoɔ nyinaa kyɛ wɔ mu dwen adwen pa wonderful message libya ni bɛka no wallahi kasim billahi ibi alpha wahed waji kalam wa told sala libya ni bɛka no dwen adwen pa sɛ uhu nkurɔfoɔ bi a omanim da wɔ paa bere biara na ɔmo seta so a saa nkurɔfoɔ no yɛata abɛn wɔ mu ɔmo nwi nipa ho saa o ɔno deɛ ɔdwen no na bere bom no ɛso sene wo deɛ wo deɛ wankasa wotena ase akyɛke wo ho wo state sɛ wodwen wo nwia ho no wankasa wobɔ mpa yɛ atia wo nwia no wo wabusa adeɛ no a wɔhwɛ no wo deɛ wabusa ho abamu anaa ɛne yɛkɔgu asɔɔda mu a yɛne yɛ pɔpɛte so a yɛteɛ no yɛne yɛ asɔfoɔ no yɛte hɔ no a yɛte hɔ ka yɛyɛ asɔfoɔ a ɛnsɔre mɛgu yɛ ne mu a yɛhwɛ yɛ ho asɛ unity yɛke yɛ ho bom no wobɛhɔ ne yɛ ho ne yɛ ko ntɔkwa wei kɔgye anim na wɔyɛ mc a ne yɛdi natɛm ana wɔdeɛ ne kasa anyɛ ana wɔdeɛ onim kasa ana wɔdeɛ n'abrabɔ no wɔdeɛ hwɛ ne wakyɛkyɛ ne ho ɛdeɛ ɛpa no wɔkyɛkyɛ yi adwene a wɔdwene nyinaa no ɛyɛ adwenbɔne ma ne nwia a ogyina hɔ a ɔyɛ mc ana ne nwia a yɛto yɛn nsa afrɛ sɛ ɔmmra mɛpirikyi no adwene dɛ no adwene nyina sɛ wɔyɛ pirikyi bɛni quotation wei de sɛ nkrakora quotation ɛna quotation wei kora de aka mmerɛ si ɛna wei kora deɛ deɛ ne wɔyɛ yi wɔdwene adwene a ɛbɛyɛ fi de ama no abrɛ ne nwani pirikyie no na ka wotu wei na ka yɛyɛ biribi na ka wode w'adwene di so na ka wode w'adwene taatoɔ sɛ na me so yɛfrɛ me a sɛ ne mɛka a anka wo so ka bɛboa wo sometimes metena sɛ memmɔ mpaeɛ ma me ho mesɔfo baako na kyerɛ me Mr. Mike mekyia paa ɔsɛ woyɛ kristoni a mmɔ mpaeɛ maa ho bɔ mpaeɛ ma nnipa a ɔmo wɔ w'anim no wɔkyi wo nifa no wobɔ nkum saa nkurɔfoɔ no bɔ mpaeɛ ma wɔ mu a wontaa wɔ mu nipa a wɔbɔ mpaeɛ ma no no bɛde wɔkɔtaa no nti yesu kan ɔsɛ mommɔ mpaeɛ ma matamfo hɔ ne watamfo deɛ wo ne ne kɔ ne ne ba no ɔno ne watamfo enti sɛ yɛkɔdwene a ne yɛ anwa adwen pa a bɛsi adwene ne kora no ne adwane no kora ɛbɛsigya so ɛbɛhye ne kɔkɔdi kɔwaa wokɔka obi ho asɛm anwummerɛ yi mete asɛm adamfo baako ɔka kyerɛ ne girlfriend sɛ hwɛ no wankasa mu ɔte ne girlfriend wɔ ne hwɛ yie na wankasa nom sɛ wɔbrɛ a ɛyɛ atoo bu ase wadwen na wosusuo no adwen na wosusuo no wosusu ne sɛn eti wɔnhwɛ ne yɛ saa adwen ne bɛkɔ tia wo meka sɛ adwen nipa adwen wɔ brɛbɔ ni ɛno deɛ wuri yɛ adwen mu no ɛne yɛde nanteɛ eti yɛbɛserɛ sɛ wosusu bɔne ma wo nwia a bɔne no obi wɔ hɔ no ma yɛ ntu na duro asase wei so ɛno na meyɛ mpɛsɛmpɛsɛm kakra ɔba adwen mu obi wɔ hɔ no ma ɔba awia sɛ wɔnte sika ma ɔba da nso ɔba no bɛhwɛ no meda ase okay yo nana wafutuo wei wada roma ɛyɛ kama na
ayimpo free mu enso ye beka bisa nyanko fie kese na boba ne mu mefra sase pa nana hwe de nipa adwene ne saa na wote enipa se de wusi dwen bia saa na wote na ya na enipa mfantu ne tiremu se enipa ya wo dwen bone amanu se be woka ne nyankopon na wunyina ho no mu debi da bia saa kasa we mi gisa kasa we di ntidru ba bia wo dwen bibia ma wunua na wadwen ho mienu say Bible ka says me na me bo sikani or the for me na bo hiani so hu ne me che no aha na enipa bi wo ho no a ho say oba wa bra bu mana say adamfo yonko bi e wo ho ne so oba wa bra bu ma ho wo hu say eniema papa bi ko so wa bra bu mu pe bo so no mu na mu na nipa bi wo mo hu say wo life no o ko so pe na ninje wo hwa no kra no na ninje wo ni di nkomo a like chese bibia ni ya wo ye bia kire se na ninje ena sa ni pano so hu se du se wo kofomo a na wo ben wo chese na ni age ni pasa de wo dwen sa na wo tie ena de wo badwen bia ama wunua no e beba wo so nana me nkasa nche me sua de we wa brabom efri mi so ade be efri se me start ya brabo no ade bia me de madwen course bia ba mu ama me ade bia me de madwen course bia ba mu ama me mi so ano na mani brain niema me yensa sa niema ni nyina ba mu ama me na eya ade a esimani so me dwene ho tem bia aba mu ama me nti eya na me bisa mo se sa niema we ya me dwen ya ba mu ama me na ye papa nti me kwadwen bone ne mamu ma wo ema me ana enti mesrese enipa wo ho no mu a dwen adwenpa na de wo pese obi nyama wo no wo ye sa ade ne ma afoforo dwen adwenpa na adwenpa na nkasa anye den enhwe os na men kasa ncheme dase okay abrotia ofo so ma yenchia yetiefo nyina na ene de awode aba no so eye wote ho adwenpa na ensusuye ne adwen bia obedwen no wakomem no eno na ya na osoro esom eyemawo na ye ka ebiem nso se ewiase ayetie no eya na obi nim awieye ne se de esitie enensem na ya na yehu nanso ochina de no eya na yenim enti yete ho a yenya adwenpa emfama obia na yenye enipa nso ye efise nipa a uhu no enne no ebia ochina bi no obekwa akohia ne ba bia na nanimo abanyamo abimpa obetwea ben no na wo fere enti wo wo ho a eya adwenpa na wo dwen so a enwe enenko ade eya adwen ochina ede se wo susu ensusu ye pebi so a eya no wasusu bi ede ama wunua Bible said de mo pese afoforo nyama mo no monye saa emfama wonom enti se wo dwen wunua ho adwen bone a eya na wahwe ne ye efi se ensatia we say no the moment Albert ne ba ku se di ahwe nipa so no the rest no ehwe wan kasa wo ho enti se wo tu amena bi nso so e de ama wo nua bi a me ka kire ye se eya na wasusu atu amana do fi se wan hwe ya na akoye ne ma ene eyi oyonko de ni bi amena obetu ama oyonko no wan hwe ya wa wo de na ekotom no wa petri e de akwa akotom enti said the Shadrach Meshach and Abednego na ye do omo kwa kogu oja fun no mu no omo so omo mu ana omo di omo kɔ no omo na fa ho omo kogu oja ni mu enti na me ma me kasa nwa brenet ya ye me ka kire obi ase se wote ho a eya adwen pesusu nsusu ye pa na esusu bi nso fa ba wunua na nipa na ebi ene wo hu ni se onkɔ ba bia no nipa ni se nipa na wo hu ni se ne won fa na nya hwe wo de ne ye bibi papa bia nya ye no o kire nya me ye adomo a wadwen na wodwen ma na ye bone adwen no ebetimi asa aten ne de about so so be ma me das me de ma no si ase no okay eno ti yanwene yanwa adwepa na esunsusuaso no so abewie awieye pa ama brabo no aye kama eno ti me kan tro say adwiri bia wo badwene no adwiri bia wo badwene no sena ebesan abaw so sede tese wo tobo ebodan ho a esa ba so no sa ena odwena ebeba so and until you are the product of what you think I should say joba dwiri bia no sa
enna ebetumi about so 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Oforisuo. Yay. Na mo ti say. Adom Anisha. Oyibo na sna. We wow ni akito Ibo national mi we do ado akin for papa peti. Yes na kasa na chi you. Malaria na attack ye nyina. Easy. Ti hu mi voice ni klo mi voice na sisa. Na me shira na bi omno afama obi anu yakopon ma na ahode na etina ye ntene nka. Ba show ni so a o ma show ni so e de. Uni sika kro tini ma o stressa no de akufi. Eti omno yakopon sa ya le maye. Wi aso ti wi ase a se udwan adempa. Dwan adempa fa uni ahu. Na Oforisuo udwa kodun a enya kodun na obeka. Anokwasem. So be a body akọcha kodun da. Dabi. Obi wo a ni nue ekoso nu na eni ya. Ewi ase de wa to ama uda. De wa to ntuma da. De wa ma obabi di uti atu da. Ye nya ni boni. Ye nka boni fa ni hu. Ti ewi ase uti wi ase a. De o pese o ka fa ni pa ni hu no. O ba o sa o ka boni fa ni pa ni hu no. Na Yakopon peja no. De bia obe unu no. De wa ti utrase. Utini ye nenim. Okay. Hello. Yeah, good evening. Majeso Mpe Nipa, udi baby afrefre. Me dey na na kwa me kasa free kuma se Aboagye. Yentio. And mo program na me kasa subi. Yentio pa. Yeah, and that day kasa mo dia ba na future mo dia ba die. Yeah, pa. Sompa. Na wi so na ho na odwen agwempa na editi woni wo abrabom. Ai so odwen agwembone so a esa bitu ochi. Nti enka se ni pa di obedua eno a na wo dey. Twa. They don't want to say. Hello. Ojo. Yay. No mo dey dwa. Atuma dase. Yeah, my official text of the deal about. Na kwafo na chi statue no esi ho. First go for not to you to a pampe. Bodia no kura no. Bodia no kura no. Sikadwa no kura no. Sikadwa no kura no. Na na manfo bi so asini trase ana ne ti no ehwe. Na ko so di ti na hwe. Na no trase asanteman ti ase. Sasa pe no se ye di no ko so na kan ko ma asanteman. Piao. Yeah. Sompa FM. Ojo. Bana ba kwa ya mentia di ya kena du gas province sus. Na ko kwa di ma so taxi driver do ma bulu. O ji na about cable financial or champagne. Da mi se o pa. Da mi ni. Yes o kan. E bi aya na me kan say. Told you na wa di mbele. Ko ko ti sira na anu wan sai da. Wa wo ko ala ya ma sho. Na we so ba ku bi pa. E tu mu just be nti. It's not after so the dragon one yellow not yet. Dragon Pamo, or Ponkaya, the 2 have out of Ponkaya. What are your first you, let me shout. Okay. Hello. Hello, Oforisuo. Yay, Mamilia. Good evening. Majeso Obapa. Okwadi eni o asante akim profa. Oh, wone ya Asem Mamilia okwade. Oforisuo na de we ya odi abai Asem papa jina de papa o. Na de tama unia. Eka obi mkono Oforisuo na ho so ni age afiri wonsam. Oh. Obi jina de se ade ba chini ayi odi fo Paul edi. Obi jina de boni sa ade ba chini apamo abrewetia. Aya Asem o. Ni nyina emfa so die papa bia ni we be nti woto wa jina pama mesanyum. Ose ka Asem papa ma okra. Na bebe mo amma. Nti woto wa jina ta. Sompa de amanga ye na ye afiri wi aso de nka bebre. Pia. Na okay. Na yi kugu adwene so efiri wutrim. Aya Asem o. Hello. Hello, fo. Mamilia. I need to back on and answer me. Wa kasa wa hu won. Mehuka. Pasa mani abeja ko jina ajo. Ya jo so Obapa. Mono baby o bia esere.
man a hunter no sa me kayen sa odi for so chia odi me je so pa me je so what in Chiana say Matias yo ofo diagem pano na bola sini amo kenye ofo ono wa ye diane e wo fie oba no apege no wa chechere ebi seti bi ga wo mo banchi bu ezuo mu no ma ko hwie gu gatem enti wo de be dia wote no se wo sa wote etifi ade na etna kwa na afọ ebi ana wunni ebi so te be bi na ade na etna ko bo nsu a wunni ana no mo no akosa no enti agempa na ye nyene no we mu nyina aka ho so de o de ball asem no be ye anokwasem ebi pet me de foka no mo jeni mu ene ma ye no enye ti ye hwe ne ensesa isu ba nye sa abrofo betna ga na habra na ye kokotna abrofo kuma ye beta kwa akosai ho nti ye hwe ne entoto ye ne meyi okay hello ye yawu aha na te da me bo amo me giranga kasala yam fame onto mina enaka bi ene mi obi ye wadi o na marada aye babio minia omono mi chapi em ni cha na wanya ngode na wa be me ye igma to mamo de onyina mi chiamo ofo ye so nu se ka obi nkwa nanka ni kundu kuni ni ntima gogo na oto eno kai de bia ko amati bia ko ti se bia mewu so nu da onya se nipa na se ju nu enya mu nyina nipa na obaba ntem abesu katipa no mada wani jo ne tipo wani jo ne tianesa se dimo mu bi dikaka mata tipo bi ne obi si mo dun akenti yemen push so do akoma agbalagba ko ti wo ku na wa bo dam e pa fam no na o ka ejulayon na no ye ko wake up TV show nkofo na ye be mu ko se nkwo bo no mi won so mo se o mu nu sha na mo se Robert na dida abonte no park no so amem oba Ghana ha no obi ko kan na odi wa tem se Jula no go ho o ko he bo na nura wo na o ti sa no ko no wa ye den omo no mi tia pa nyambo e tina bi sia okay hello me papa Oforisuo berema ni munyan foto brosi ahofe ke adu gas oven papa katre wati for na say mo mun to gas oven bia nkwanche no makwahye why anokwasem so me police station nachi e ho na ke edo okay no akatre o say aboa so to Mamponten road o so ye kase why na mo say me papa o mo no na hododo no hododo no kakra China me de ko hospital ma fa ya da wanu ase China me pia na hospital be nyina ma na kama jo enti papa mo no kana komanto ni mo ai jo me bom pa ese papa bi a ode pan wa dada ye no ko no nyare what they buy pan no de what they buy no Oforisuo de ya to be defending you be a no for what they buy we there me dia dance trudo now dia kura ye mienu Sompo. Ayere chao pa. Papa. Eno kremo ye before. Ye before ntiana edin say ibijai adwemboni aya na ye dwene no. Ye before nti bibia na ya dwene ye dwene nyina ne papa. De odi tia ne kunu, de odi tia na yere, de odi tia na dwuma wura, de odi tia obi akofa na dwuma, de odi tia de oye na dwuma. Ensem bibre mesre omi nyina zo sen adwene o so sawa adwene a eye kama papa emre ni nkeke edu ko mo nya dwuma ma me wai okay ke edu gas oven na tene kano hello udin baby afrefre Papa Veronica first na school mampon vero yetie o papa yankopon shira mo pa oni obegafo nyameti ase
And then you make a mechanical catch and say, if you are saying, quite so would drink a jumbonema unia, or would drink a jumbonema unia, Sajano, a bawa and casauso. And si papa, now go for a sham pa. Meaning, said you living in a yain, Madame. Amen. Hello. Yay. I say, yay. I heard it. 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 Lele. I got them. Anche na kata chobe mawuye afi yaba. Anche kwa. Oh, can you see ya swafu minini yake da umba papegi ya. Ezebo haya de wensa. Ya den sese be gua kompa. Afidi da no. Enya asem ketwa. So kwa over. I open the call. Na uni so yin tin no to no so if you do good you do for yourself. Ampa. No nim sese dem pledges so dey do gu aduani mama ono ne ma baba bigi. Let's say so o ngai pa. Ya je pana ge pan so. Okay. Hello. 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 Baby afre udin. Afoso Pizarro ni kinkasu. Oh, ya cha anti agima me why? Mateo Foso betonka. Okay, any block man. Mateo via betonka. Na Foso jumedie die Sompa die. Se ushoma jumedie pie ni wa se airport time mu jumedie no. Na de osari aka ho a ama jumedie no kura dimu a aye jefo de kwa ya futisam to da abibia wudi kodi kan sana jumedie na shafe no. Ya dia so ni papa na ne de no kura de di twam se dwanjempa na voso ya na dwe ye de ka ye kan no se ne ya wo bompa se twedi ampo nyanko po won hira wo no nese onzo nyini se bi maf pra na mompa ye ma obia na ba bi ne ho adwembone a na adan na aba so titiri ye wo mu a se de se bi wo mu nsam wo bi o magi nkofoforo ene o mote no saafo no kura no kwa wo fa so twitin kofo mane ade no fozu ya de a to se enhani na we na ene bonitew abrantie bi no obi tnae no ene tnae na nipa no so wo ma ene ono so wati na ene tie na treatment o de ma no afedi ko duru ba bi so abrantie na ne ye na tanta de ye mfa nya hwe no ene wo no be di mu ama sa nkoda na eso mu osoro no ene wo mu bre ye ntia ya adwempa na abatan no eni masa afo ntia jere sere wo foso wo mu asabi wo ne nkofo ma no wo mu nya adwempa ma afo nso ne nso wo mu so bia so nya foso medase makwa wo bia ba. Okay. Aha eni ade ofre no enyina ebesie Sompa Asem Mpe Nipa no eno ti na ye ka kire ye tiefo nyina se wa bra na me course Hubert Seminary no me spiritual director Father Daniel Poku Mensa sisi ya wa Santima Pon St Joseph na asem a uta kan ye na edami kotodwem me de bo me bra se wo say you can wo ubetumi you can ubetumi eno ti se akoba se ye adwadwempa ena nwumre challenge amitro edi ama Sompa Asem Mpe Nipa fo nyina se ubetumi adwadwempa dwadwempa ma wumia dwadwempa ma wo ho ne Nyankopon enyina so na wonfa enhyira wo efiri se kropo twedi ampon no ono ena ne samhyira emanipa eyo defo ye ko ade akoya nimu a na de wo ba no ye twa no dia sabre ye fa ntia kese enkoma Kimburu Empire o krofrom usane akochinola S5 ase ho no a ho ena Kimburu Empire wo pam enwoma na ne nwoma efeye papa se Kimburu pam de ma wa utim se yes we pure African way na ye nyi master boat emu master boat so Holy Rosary Roman Sunday no nchemu wa news wa me master boat also pam nwoma papa ntino uhu Africa we kama bia fatamia master boat na pam me Kimburu for de ende afei no mu di ho dwuma adam dom de ne beba no mema mansan nyina hu efrise omo de papa ye kokoya nim Sompa Asem Mpe Nipa de owiaseman enyina chi atum no de asanteman eni ho agoro wa brabo no ngoso ene no duso a Sompa Asem Mpe Nipa no nya asem ketwa kra ade bia ye original no ya na firi Nyankopon ho ade bia ye original no Nyankopon ho na efiri de wa ba no enya abetena se oba pa memo akwa aba
ya no akasa den wate ye ni agro ha no hunu sa no oh ne kasa no ye besere mo se mo ntemo aso wanya nkwanhia kakra ti ama ne kasa no nti no ya na wayere ho kakra wate ye mo akwa aba nya o hote sei amiado enne ye betie udin de sei achefe ma Adiza free hin na bae free antoa Adiza free antoa pachane jo Adia na hawa wo de abedan ye say ye nkomwa Adiza ache de hamene say na me ton kosia o Dubai ena me dan na me ko boas me ko me ba na me sabe to aso enti nso rebi aya bebi amete no ono so tre hobi ono so ton nso ho me ton me kosia na o se nso asa okoko yi nso ni bi na o da aba account me hwa ma no ena live eto ayeso ena o ka chem sisi bi friend so wo ton so ena ma mbi so betena o so mi yi nso ni be ma no enti mi yi nso ni ko ma na sa live ho na ma mi aburo bi city ho no so ton so ho ena o ka chem say ayama me mba sa live ha say embe ton so bi na menim de wo ha say ni ha say na me se mi de menim but adekora I wo ho ne de o kwan so onka o so onka nchemba ma me beton nsuo wa ha se bi nsuo wura ne ba me nka nche ne se ma ne beton nsuo e wo ha bi na nsuo wura ba me bisa ne se na ha se ne de na si ma me ne se ma me ton nsuo wa ha se bi ana o si so o jani ni nsuo ma me na okoyi bi ba na obi to bi a me yi ma no ha na enye ni na adia em si o ma te na ma me ba ko no e ka che me se me bona ma ne de no betima me na ma no e passem awa kas ma che me ko busa me se o kwan se me mbusa asem no me nim nti o kwan se me mbusa me na masaba fufuro bi mu ana o se me busa me ma no tuntum a asa obi a me hwi na me se wi de me menum wi sa na ye galfo no ya no te ya no yetum me num me mba ni na so ama no yetum ana o se me bo me fuma asem ko wi ni bat se o san sanity se o amsa antu ka tell me se me wi ni won se manum wi da me ton adu ka tell me se menum wi obi ntomada o so waka me se menum wi na o se menum wi a me de wa manyame ana se me di na manyame ma no a me de kan me fan anya asam nka biom na o de me be maka o ma me nansa 3 days sakam bo me ampeche me busafo krompo ehu me nkase enti asam ni si Wednesday na asem ni sie Saturday me ko ejomu ko to me ko su santempa enti me ba na me se me chip ni ye twa me ko bo fuodu ma kwa me chip ni enti me ba no menim saka na bomio se moto na bomio sare reta na bominim de bomme wa hu de ye ma hu de ye me 3 days na me da hospital menim de ye me ye do ko hospital nyina wa menim de ye me hospital ho no menim de to me o se ma me no se wa no ye tun onu wi menim wi ana me sim menim wi na o se menim wi de me de na manyame etu ka se o de na manyame e se o de wa modua ma bodua me ka chance menim wi na o gina ni podom se menim wi sa ka chance me sansane de me de wa manyame oba pa wonya sure say abeduru hanti na wodane wa no ye ya ha no tie miye ye nka no krasem bia watima say achayo ye nka no krasem bia won bia obi anim se nyame di de wo ba obi ani ho awusuro nyame di na boye pacho me bo nyame di me bodia da minim di abona ma bodia me se me de media nyama jane ne nyama tu kan say me kan sa na me kan man ka bibia kan say de o kan ma afiefo nyina tie minim wi na o se minim wi a o sa se me sensen de me de wa me nyame na uja na me ja man ka bibia no no so kan say kire o me ma jane ne nyame ena me ma jam me no na me de kan no me sam fon ka asem biom na o ma me 3 days ka be bom ya peche me abra mabusiafo no amu hu me nkase o kan Wednesday Saturday be 6 5 am me koya me chip me ba no me nim sa kan bom yo sa ade de ta pragia ni bi ena bom yo sa moto so na bom me ka sa me ni ma de ko bom ya na me nsuro nya me ni ma de ko ai bom me yehwe na yenye ne ba no free so yenye ne ba no na yento adwumadien so abrampa momfa ni sei na monye akoda no na baby a yeduru ye aduru bunum efri se maame no se na no na wode ka sa no o ma no ka sa asem ni biem eno so eya asante kasa twi na no na wode ka sa no o ma no emfa ka sa asem ni biem mira bi mi kroma asante mapo A17
ena pani kwasudu a papa no nya ne ba bi ko nyame fa ne kranse yie na ne komodie bi ana wodi o ka kire obi se saa temdidi a wo saa akora wadidi me no mema wan jot wa yenso ano etina mente saa kasa na se menti bida osevo saa koda no mema nanom jot wa yenso ano ena mikobu saa ze pani o kasa die efrisi o menti bida ena o se miku na free wias na chese tete hono omo ano nom secret no se de da wo mo ane de si wo mo ano na a kire se we no onum jot pa no na yenso no mebusa ano no kire me mu se make mema nanom jot wa yenso ano etu abapa ma America se o man fa wanu wei enkasa biem sa na o kan ma me no kra ye kon ho ende no sister na o kan so ndi adanse ni me ne papa no kon ho no o ka tell me si ma me ne say so when you know one free na asemu a obehu ade a me hu ye nti e kwa kra sister ne so ntimi ndi adanse wani ho bi ya sister o sanse di obedi adanse so mo fa no ma asemi sister ne ka say bolodo to nsuo no o chire mu chire saa na ma me ne kan ma me ne mpo ne ka tell me si ma me fi na o chi me tena me kosia no nsende ye kwa o ka tell me say o ka tell me si ma me ne say ono so wan yi ni ho amfiri ma asemo mehu ade a ono memehu ono ne behu ade a memehu ye nti wantimi ndi adanse bia ma me nti papa ne ba anya so wantimi nka ono ompe no asem chese sister na ko bedi adanse nso so oni adanse o so ndi batin so wura na ono so gino ho odi adanse de papa ya frɛ no one na akasa na so di ne de sei adiza enti wonya so se abra wutwa akwa anim no minam kwan mu ehefa na ka ne bowo me nam o town baby mami kakra kan ton fruit koduni abubene tina wonam kwan no ho me nam kwan no ho amoto ne bom me nam baby mami ne ton ayi hono ma na yesi bom nti me hede fridge baby am ye fridge me nim kwan fa so bom tina wuntwa akwa me nam kwan mu am ba na me ba be hure ne say but baby am duru enya ka kwan na bom baby am kire me say ha na moto ne bom enya kwan mu me ko yesi meti ne hede fridge na beto gata ne mu eti ti a wote hwe ye nya wan wantu anam oye na ma ka no ase moto no bebo wo me nam kwan mu baby am nam kwan mu am eba no moto ne bae no ya de e se moto ne bae na bom ye se bom bo fridge no ana me beto gata nti gata na me to na me ha se no e bom na me ha no ene ha ni na eno na ma wano na isa no ya pam ya tie ma no ne tie wano no tie se no ya tie ene ha na o katre ma no so me katra mane me ya intiminsi me hase intiminsi ho wano no a o se wo manfa nkasa asem no o manfa nkasa biem no eno na ko se nui mano na yesa hana eti o susu se maame no na ayosa maame no kan 3 days ena yem no obi anko ye ono na me ne nya nso no hu kasa ena o kan 3 days na kan na o de ma anya ka moto na me nya ntem me say ono aso na ye ono do ma ka wo de wakase ka be bom ya pecha me abra mabusu ofo hu me nka sense sa ena we koye moto ena ye moto ne bom na se ne ke koye moto di aka ma me nyu ono a ono a yenyina ye tie na je we no wi asemuni mu nsem na maame no ukọ ehọ no utietie ne nsem a adai maame no bọkọ maame ne de nyame so no kure mene ne nchia kura nhuru a mene ne mienu ntemuda but maso ni si ya nkrofo echirechie se me ka ho aban nipa 4 ena wa ya amusa ba me de meni hu ye na nipa 4 no waye bidan waya no adumi amu ba me de me ngina ho se wa ka mama so we atida ma me de ni si ya nkrofo ka se sa na otie wase wo de wo anu tum no wo de anu wi menum wi wase menum wi so me fo bi nkama no korada na ho wo ton de ai me ton kosia na wo ton kosia hwe so ton kosia na wo kroso akotonsu ma me no tonsu ana me pa cho table na medicine mene se ma me no so tonsu ono wo tonsu o sala ewe mu ene de wo ka se me twani so ma no koyi bia be kan me ne wo table ba na che se wo hu ye hi wono ne obi e wo competition e wo nsuo ton wo eti wo ton kosia na wa hwe so ton kosia wona ukoyi bia ma ono no de na sante mama me de na kosi ho me pacho bat min enrich ya eti me ekwa bi so no so wura na me ton nsuo no wone ma me ne wo kasakasa ho bat me de minnim
Okay. Owusu atie nsɛm no mu nyinaa yɛma no na ne kasa no ne katama ne na no a ka maame no sɛ wɔde bɛdi atam wɔde bɛdome no ɛno akɔ stop no ɛyɛ asɛm o. Okay, kanta nana sɛ wɔyɛ sɛ kosua no maame yi tɔn no baako ne tɔn no ensuo wei tɔn nsuo na wei su tɔn nsuo nti maame tɔn kosua nti ne nsuo ne saayɛ no deɛ wɔde ne kosua ni si ne table no so ne nsuo ne san no wɔyɛ sɛ mesrɛ ne hwɛ ma me na mentum reka nkɔfa bi nyɛ den emra nti wɔkɔɔyɛ no ɛna obi baa so ɔtɔ nsuo ɛna oyi ne nsuo no bi maa no deɛ wɔde ne nsuo no gya no oyi ne deɛ no bi maa no ɛna maame a wɔdome no ɛgye nsuo no efiri nipa no ɔde nsuo na ma no hɔ no mo ɛna ɔde bɛtum no ɔkɔyi wɔn no nsuo no bi ɛtɔn maa ɔno nea meka wote aseɛ Matias na kyerɛ sɛ wei kura da ne ho ahi. Yes, nipa no ɔso ɔtɔn nsuo na wuyi nipa no ɔhwɛ na nsuo no ma no wuyi bi kɔmaa no ɛhɔ nom na ne ɔno so tɔn bi wɔ nkyɛn no ɛyɛ na bufu no ɔgye nsuo no bɛto wɔ no baako no die no ɛyɛ maame no ɛna ɔno no kɔyi ne nsuo no bi ɛma deɛ wɔtɔ no ɛna deɛ wedi ma nipa koro ɔtɔ no wɔgye kɔtum wote aseɛ ɛhɔ nom na exchange of words started sɛ ɛba ana maame nyɛ saa na tie wɔgye sɛ ɔrekɔto kage no na meka kyɛn so wɔmfa mbra so 50 pesos nti na ɔyɛ saa ɛna ma akasakasa ne nyinaa ɛyɛ bebrebe bae Ready Nyankopɔn. Enti ɔmo se saa nsuo wura no ɛne maame no wɔ asɛm dada. Mede mini basa na mete ye mini hu sa ma koda mi hu sa ma ya kasa da bat ye se maame ne we no moto nsuo ebenti de bia mo kasa ba mi na kyerɛ sɛ wa deɛ ɔno to nsuo no akɔboa no deɛ ɔn deɛ kaa mmɔ no da. Dabi come on da. Na kyerɛ sɛ wan kasa deɛ wo hu ye maame na hie o. Aboa kotra sɛ deɛ wɔto boa bono no ne ho nye na hie o. Na mmom de ogya nkyɛn kasa na ni gyene no. Ɛno ho mframa o. Etu ɔka sɛ kaa na bɛbɔ wa na moto. Sɛ kaa na bɛbɔ me Abraham abusanfo kora hu me nkasa nsa na ma no na mede kan no. Me nya no kora nsa nka bim. Na anu die sɛ na ma ɔkasa kora aba fam. Amani kulu battery. Kulu battery, yeah. Etu we moto na bɔ wo. Achani. Etu afa na tufuo bɔ ana we diem yɛ ɔya. Ya me ha sɛ na mentime da me nsa le. Na free wo kɔ no wani ti wo hospital hɔ no. Adwene bɛ na ba utirim. Meniti hospital na me bowa moja na me bo moja wa na me sa dani sama no ni na bo moja wa me bowa moja wa na moja bem moja wa de yemmo me bowa moja firi ma no ba me jin so moja hospital kura me wo kura ma chom video nurse ni no ho me jin so moja nkwa me ba no kura na me no foni na firi moja na ma moja me ba no me cha me ba no nti me ba wo me ba no ndiri se me twane na video ende me dey asende ojo so amoja wo maame no me jin so amoja nko a me jin so amoja wo ba ne nom no fo so amoja me nu foni na afiri moja ma fo no fo na ama no na na wo bo moja wa me bo me yese na moja ne firi ma no e so ne se na e so ne eno na ye moja wa no ama abrowa de wo ba hwa ha eno na ye moja wa no me bo wodi anu moja na so ne se ya akola no nom no fo so e moja akola no adukonta mama no fo na me nu fo ni na afiri moja next fo ni sisa me be sheet ma me kakre bia na mo sisa me be sheet etu da ho sei me da ho me ko 2 weeks se wo widiem to sei wo widiem to sei se ni na me ti na ha me na ha me no fo no se e ma moja biem no ye twa akola no me no fo ne na wo dwon so so e me din so a enti se face no me din so na ni ya red by enti se face no ya semu se si a wabusuafo we me busuafo me ma me o ya lesuru ko da dem nko no be di mechi ma me so ya lesuru na papa so e papa free yesu so na papa free mu na mu susu na papa so free na ma me wo sei me ma me wo nkola 7 ene me nu te aka nipa 5 se unnuanom 4 no maka no we me na me penini ti 4 no we amu ba kuno de wa walu bu food ana ba kuno so den se ana ofiri Saudi aban Saudi na ya wo ko check up hospital ho nko yeyi wo nko hoda david
Hey, and so you serious, oh. So far, I couldn't know. And so you serious. Ye won on for Uncle Dr. Beam. I said, me and me, Manukuru, me and me. Dear, who no man no maintain my biase. Meow no for na a babanu fuso no bamuja. A bamuja, mamma banner no for me, the home into me solid. Your mamma banner no for any say. No more Jeffrey, no more charcoal and no for it. Yen charcoal no for no near comra, Yanko computers or your dimra, near Twasso. For me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do na ni akyerem wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre e wo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya won mo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi e wo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site e wo kumase wo betumi so afre ahmatofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic e bebo Abeba, Matsia Kanso. Odofo upe baby a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bibere nso chinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofidie mo aso ebe check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomade aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556 eni giseme se omo ye free health screening okwa o be check repedua nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fodi kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Okay. Sompa Asem Mpe Nipa yamatie fo nya hwefo nyina akwaba biem eba de asanteman agye atum na ewiase abrabɔ na ye bono obi amane esan bi ewu ewiase ankasa no obi amane esan bi Adiza enti hospital wo na betua obi no ma moto ran ne betua me bi ma te say moto ura no na hwe wo David moto ran won hwe me fiti ye yun from hospital wono me fie ye chiron drum ye bi ma me friend me bre ansa na me nya san drum ni me no e be send won che me Sompa FM na unim baby otie baby otie nde me ni baby otie ba ne number wo me ho eye moto ura no me pa twane na ebra no ya no ofrew ekase bia wo ho te sei bibi ete sa Enrich no frame me se me ho te sen ene ndra me ba ha wase ne bra bi aba obese ombehwe na me se me obi nti me ba nti tama me duru fie na ekobo wan na me duru fie nti moto wura no de
you free hospital no on shadam fan bi ni 10 pesos in come say jikoto duane mpoda ni 10 pesos in ba me hada kosua no so na woton wo na me ton na me de hwa me ba no na adenti na maame no a obedi adanse e de amawo na wo de adibem no oso won kasa osuro maame no ana wakasa wone bla na kasa wakasa pa wone na kasa ono krampo na maame kwansi me nkwanti na me kwae no me humfa me timi di line no ena me free ho ena me sister bi kire me say me mbra ha say ena me nanti bedru kenya ase ena me fa ka ba ntendo ame ko na maame no ho ma me sika to duane maame ba na osama bla we maame ka sika me kwae anokwasem ne se etiefo yenya ha no se oba na se wasem ade baaye no eye ewuo asem a muntie ne yie pa o asem a wode beba Sompa Asem Mpe Nipa no sabem praduasa pania na ye ne no eye adwuma ansa na Nyankopɔn to ne sa afre no katacho be ma mrante hene na namo no anye didi so o se wode asem ebedan no na eye wuo asem eye hospital asem a ohwese wasem no obeka ne tentem amawo na enwoma ayedai afiri ho adiamawo enti ababa wo we beka na asem no sede wo dwunso moja sede emoja firi no fum na wo bowo emoja eba no na wo se ye gina so na ye ye de be ye de ma no na asem ede na asem ko se de abraba wo we kodi akire na kire bi ye be frɛ no yeso do oba am ho no wawu ko a na mfa so be na ye benya de afiri so enti ma me sebe produce a wo se na tutu nyina moto no a bete ane wo se ni nyina we na ko hweme hene we na hweme hene o he hweme hene ha se wo se na ko hwe ohwinim ehya ha fe ma me hwe eti ese no 32 no na dia kani sana shortage abam awre hosem o ya wan fa bia anya se de dru ba bia ma me hwe ye tie Sompa da bi fa hwe microphone no ni hwe si besisi amawo a kafra ejana breho kafra adiza kafra eti se enye moto ye bowi a na osini nyina wo ho eti moto no bo na osini tutu za atane adane ni so Sompa yako abe herbal clinic say ya tie pia de fruit nyu eso ekosu nase fa bedan abe herbal clinic mamia be na manfo agina tum ewiase nyina agina tum eno tie din foforo de ma no say the sickle cells doctor Sampa Dr. Sagro abe herbal clinic na abe herbal clinic na nsen wokɔ abu na nsen na asɛm ɔde bɛto wiase afa na nyina anim sɛ wɔkɔkɔ yɛ brantuom ɛne enubra ɛne tan ɛne enhini no wɔkɔtoto bi aba papaapa na ne nyina ne sɛ yɛkɔte aduro bra yɛ haban ɛno ti wɔkɔkɔ yɛ brantuom no enura wɔde aba no ɛkyɛ ɔtwe honwi maame abe sɛ ɛdeɛ bɛ yadeɛ ɛna ɔde bɛdan no a wɔntumi ɛnsa ɛma wo ho ɛntɔwo wɔ se sickle cells no a ɔmanfoɔ se ani aduro no wɔno deɛ wɔ saa aduro no bi ɛno ti yɛmmra na sickle cells no wɔntu aseɛ na wɔmfama yɛm hepatitis diabetes no nyinaa wɔntu aseɛ na low sperm count no ɛduru baabi a ɛma bɛrima wo ngoba o ɛni wu paa eduru baabi a saa low sperm count no ɛno na ɔbaa bɛka kyerɛ sɛ nyɛ deɛ hia nie na nyɛ deɛ hia nie so deɛ ɔbaa ka kyerɛ wa anim guase papa ɛno nti yɛnkɔ Dr. Abe hɔ ne yɛnkɔ sa yɛ ho ɛyadeɛ na Dr. Abe se sɛ fibroid no paa deɛ so watumi anya afiri hɔ deɛ a na neɛ na mfrɛ no Abe ma mo ma hɔ koraa fibroid aduro no wɔwɔ bi na saa bere no enuro bi a nananom asa akyerɛ no a watete de aba no ano de papa ɛno nti yɛkɔ ne yɛkɔ se yɛ ho yadeɛ deɛ a yɛkɔ Abe herbal clinic ɛwɔ tano so apatapa new site ɛhɔ na Abe herbal clinic odini juma no yɛkɔ ne yɛkɔ kotu stomach ulcer anase yɛkɔ ne yɛkɔ kotu whole heart anase a ni kasɛm a wɔm sɛ mɛma no ntie ha
eduru ba bi na kwaku do nsuro no esua na wani nye ho a ema no so omo mpedi esua debi omo mpedi ayi se nkuruma de tua pampam no eno kra de emfa ma mehenhem omo mpesa de no kra na no timamia bese wo bibiduro bi wo ho a wo de bebo kwaku do nsuro no ho wo de bobo no a size 1 na beko size 2 size 2 a eko size 3 3 a eko 4 4 a 5 na obebiem wo biem na wa hwese ba bia aduro no taduom ba ha no aye kese kama eno ene ma na nije ho ma me abese bra na wonya saade no emfa ma eno ene efre no odonso saduro no ma me abese efre no odonso eno eye penis enlargement eno ena ma me abese sabre no wonya na sizes no wo kokwa ebrentuom no de nananom de ama na sa ba no kra de ano odin papa eno titanos apatapa new site eho ena be heba clinic odi ni djuma yenko ne ekwaje bibidro ne fantu yade asem o dwonso na wotwu moja wode fam fidiem na abe heba clinic wonye ni bibia trasa o na wo be kan yade no wode fam fidiem ansa na wode edro akan eno ti na ama wachi din na amanfo yade wode ko honyada wotu ase no wode mu na ase ede koma maame abe se wajade eno ti akwa kotu yade ase a ne edi aduaba ne edi haban asa yade no de a wo kira da maame abe eye adwuma e wotano so apatapa 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 tano so apatapa new site eho ena yeko ni akwa kotie yade ase ewo mame abe ho jo apaw electricals wo frew na jo apaw electricals me ma bibiman ene Ghana fo nyina ente ase se signal cable abedwa so Ghana fo enti ena signal cable ye eno tie konkoto wo ye bia na se ukoto wo ye bi na se ofie kwhye dia na ye wa eno ama ofie na hye na esese no cement no ne bo na fomu ne bo den papa eno ti so kosi fie na wutumi eboso na se nyame ya dom na ne tie nje yi watumi aye bi na ekohye a bra na ye wa o eno ti ne ye ka cho se jo apo electric as the signal cable abedwa so na sa signal cable eye copper wire sa copper wire no se wo de wo ya wo fie a se wo beti se efie ho no ho bon wo ya bi hyehye no eno unhunu bi ewo ho efiri se signal cable no kwan amrofo no fa so ye no wo de Ghana wada no ankasa ena aye signal cable no ne ekonia akoto signal cable ewo jo apo ho a ewo abo mirem do to wo de boko akojawo na wodi akoyi amawo eno ti electrician mekafo signal cable amawo efie wura signal cable ebeboa wate na signal cable no wo se wo de wo ya ufie no a electricity bill no beba no kakra bi eye wo ya papa eno ti to signal cable dia ye konye koto no jo apaw aso ye namuwa ye jo apaw se empepradie bi ade wo ya efie bia no enkane no nyina da wo tunton bi eno ti so oba na so ya wo beboa ama se wo de signal cable no ekotwe power no efra koso bonkane apo no so a na ehon pepradie nya no wo de bia kan ho umpwe na upedie hen jo apaw se asantema hu hia no enti na wakofa signal cable we na wote aba no eno ti enyiwu free signal cable nim da bi wona wa ya ofie dada nyina no mekanfo se motwetwe sa wa ya ni free efiri se wa ya no ebeduru da bi no ebedi wunya sa na jo apaw se menkan chew na ukoto so a wobetew so ukọ na ka kire no se Sompa Asem Mpe Nipa Oforisuo Aboagye ho ena wodi ni din eba obetew so kama ama nyoma awie paye underground cable so to bi ene enyoma ekeka ho etetesa transformers ahodo nyina oto bi ye kwone ekoto signal cable dia na eye jo apaw abadu kumase abadu masante jo apaw se na kira kwan ewo Japan house woni MTN no abros akase no ene di hwani mu ewo PZ edum asena meka PZ na ukoso so a ye de man beto dwa ukwa anu afreju apaw ebeboa wiye papa asisi tasi rank so wo ho na wakwa kotobi ebeboa wiye pa 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 934550 0543 934550 yakojo apaw electricals
na yɛnkɔ tobi yɛkɔ na yɛkɔ no 3A Herbal Center ni nupa no ɔde aba ni bi na saa nupa no yɛ deɛ 3A cocoa capsules cocoa master deɛ tu cocoa na seɛ no ɛno ɛna mekamfo na mede ama wo enipa bibire bia da wo wie yase a wodidi de ka hunu se koko no ebi ɛwɔ so eduru ba bia wani so ayo wisi o to choko mo maso anopa ansa na watumi ahu nipa ka hunu se koko no ɛna yɛ sansankyerɛne no eduru ba bia usisi yɛ ɔya amaman ababa beginam koko ɛyɛ sansankyerɛne no woyam etimpia ɛyɛ koko na meka tro so bi okura wo jane nan a na mogya ɛwɔ mu a koko no ɛwɔ yam no ɛna ɛpapa no anu ya ɛyɛ 3A cocoa capsules cocoa master 3A Herbal Center woni nupa wodi abadwa so amanfo atu agu so no na mekamfo na mede amawo ba bia to no tu nuro anyada sa wokwa ubenya sa cocoa dro webi ato na de tu cocoa ase 3A cocoa capsules no sa cocoa dro we amanfo agya tumpa papa na wokọ kolina ka ba dani e ba misti e ba and apidank ubenya bi ato 0546 107 107 0546 107 107 yetia simu no enewiase no se yanhwe ya papa besan se yanhwe ya papa ebesan anoti adiza sabre no moto no na kwa bi so adi udem sa no na se wo ye dedidie nyamenko na hweme pagya kasagu microphone mu wo ye dedidie nyamenko na hweme se wo didi kura na se yaduane ye wesa ubeda wesa mebre me hase ne kura ni na wo so mebre ho nyina wo so tie se aduane be pa na utimi die me ton kwa aduane na medi anti ade aye mmene nko na sese ne boa wo achane ebi ti se koko ene diewo ena diehu nyesa wuntumi ni bayira ya che kura david emwa na eduru baabie no uhunu se wanya nuhu bi ntika be koma ame no akora akopa na chew de me de me pa cho ne de me di na temenya ne shenti me hu sta me pa na cho de na me obubu sa me se ma ne de me pa na cho me ne hwe so na me ko to ma woni na ba me di na temenya ne hwe enti baabia ehu no abra wuyi nsuo no ma baba awa no utie mi ye maame pani ne maame pani wuyi nsuo no ma no maame no na san ba ji nsuo no free de wato no nsem ana oji free me nsem wori koto ayi na eton nsuo keji no ana me se ndo for maame ko do kotu na meji tum adenti se wo ababa awa no maame no obegina wo nsuo no ho na wato ye adenti na wasan ba ji free nsem wona otu mirika kwa yi koma no amu table ne yesu table na wase me yi nsuo ni bi ma no ana me yi ma na maame abro be su to nsuo wase me yi mbre no ana wase ma me nton nsuo no wa hase ne biom ana ma akasaka sane ban na wase ma wo nton biom aduane fo mienu no amu ntoka amuko enti amu se sa ye na ti se ma yamba sa la hase biom amu ntena mula na yesu ntena ana chese hie dem ana me se me nim de wo ntimi ko busa nsuo ru na wase me hwe ma no ana obusa me se ade tena me kwa ko busa na oni ma aka asem ena ma aka saka ne ba me so menim kwa se me busa na ne de wo ho enti so obi free here ba de a e woni per so toma no obi so free akire ba on de so toma no fo ne de kula bra ne ko ho mo so amanka so obi atime ton ne de amanka ma me na mpese obi be ba ho abetonsu ono ana ye se woni ma me ne wa asem menim ye se aya mutaku nsu no ntu we to we dia we mpe no we so to we dia ntene de menim na mesme koton ya ma we ni eto menim de wo ti maame ne se wano na wo de kan sa no nemfa nyanka bi edi enam yensana pan is Wednesday ne see and Saturday because you are Santa sada because you are Santa mu da be to wo na because you are Santa and me to ho di nkomo nti me wie na me sole ya na me koi ya nyina na sa se mo so eto me okay ayasem ya domo suko kakra ene ya bofotene ekoho ya didi ho enkomo a enya asem ketwa na maame no ankasa no chief producer no atwetwe nkomo na enu akiri nam se opusu na homa no a wonfa biem de obedi adanse no so ye pusu na homa no anwumrei
ono so aye na adwene se da kaka woni maame no edi nkomo ya tiane se achi no me ye nya number bi efre no mo se ye maame ne number na esemo a me bisa no ne pie free na no amama nya hode ansa to aso biem adai se me nya number no na me frɛ na me bisa no se me pa chu eye maame a se minim ne din adiza maame no ankasa ne din sei o se frɛ na akosu minim me frɛ ne so wura ono se frɛ me kosawura ono kro woni me ono de akosu nso wura me busa o hwa wadi mfie sei akosu o hwa wadi mfie sei ni mfie de na me se anka no kro minim ne mfie okay kanta wala romanti me frɛ me se maame nsuru ani no se me nka ma se me ye hwan ya na ja me introduce me ho kyerɛ no na me se maame bi di aba bedan ye se waka simbi actually ne se o man nansa woni ni nya kasa ma ne ka simbi kyerɛ no so man nansa de obi hu no wo mpɛ me de me kan ne saa ama nansa no to du yen so de wo hu mpɛ na wo kyerɛ mu se de me ti ya ne se hwan na kasa me ho basasa no in fact ho de hu bɔ me ya ko sunso ho de hu bɔ me se ye wo no a se nye wo no a no ho de hu bɔ me ma na mantumi a santo aso se me ne be ye ibi e be kasa bi because no obi abɔ so for kura kan kom hye ba mu ntam wo mu se adwuma ne ye nso du ba bi a obi e bɔ ne nkwa ho ban ma na kasa no de wa ye no aye hu number na mantumi hu se ye wo no a ana se enyo efi onom no me frɛ number na enko bi number ne de nso wura no de odi adanse no ne number na me de ma meba enyo ono na asem na me ke so ti ase na me hwɛ mu ana na me pɛ nipa na odome maami according to maami no wo kase odome no ene na kase nti number no aminya aye no ene de asie no a me ye o say hey hwan no hwan na kasa mo basasa no hono na me ye father me say adne cry long line na me de me kate no in fact ho de manya akokudro usu be mampa mantimi anto aso bi because nkwan ye de okay enti adanse diefo no so aksem no akosi sai wo mo voice no wa hanti wada roma wi o hoye gine chiam ye num ti mebo okay na sabre yenhwe na adansefo no a omo wa asem no yenkoti omo ne no chief producer no omo etwetwe nkomo no ye chibigu empower so se de mpempi no ya ye tai eye no no enti yense ho no yenkoni kuti bia na so wosie odi ko hwere ti wa obi na ma bo hwi nti do ko hwere nti odi a me bo hwi a bo yi so bia apa nti yawo ada na osisi yawo ada obi ada no e na oba ho na ko hwere ne do kan de wa bo hwi bia won hwe ma na mi ko yi bi mi na so ni me kwa me na nti no do ko ati na nti mi ko yi so mi ba ye no ka tem ke obi bi to ko hwi ni kan to ko hwi ana o ka so nti mi to mi de mi de na ja ni ko yi mi de ni e ma so yi so no men ka so ma me no Sompa aba ta ni so na tu e yo no die e dia bele e ni nti mi so mi ba ye no no obo mama ne sa nti mi so mi ko ma me no bi na ma na dia ade a wuye yi nti enyi sen so bi se peso no obi ato no waji abatu no wa fa odi abele nti enyi mense hono no ma menya ntiase ne ye se kosuewa na wo hwe nsu ma wo obi ba so to nsu no yi wu nsu ni bi ma no ene ni pa foforo ai ma me na o no me no wo do me no na ha aji nsu no mimi nsu na wa yi ama no wo ji mimi die ni betu mimi die wo ji firi ni pa na wa to nsu ni nsem ai se na ni pa no de blend ene ni pa no aha nti oba ele nsu da no pa nsu mimi nsu betu mimi nsu aha ene mo yi wo no die no e ni pa koro nti ni ba ye no no obo Sompa FM ena me se na ma me na ye nti me yinsuo na firi mu a e firi mu do di tu mu de yitu ena me ko ma me no se ade a wo ye wa ye bi se me na me no na me ye sa ade na nka enye ne de do ye pe ni na me ye me de sa ade bi na o ba se di a ni mu ade a na de bi sa ade a wo ye eye enti me ka ata na me de me betna no bo so le ye no ko so ai ko fiura no e no du ko fiura o to ko tia na o to
ɛna ɔsi mi de mi to kosia na maame ne de mi nso ne gya no ɛna ɔsi die nti na ne me baa yɛ a ɔbɔ mama na saa sɛm na ɔbɔ mama ne no na no bɛkyia akɔ bɛ ne ɛna ɔsi ɛyi maa na adɛ na wɔn no me de ma yɛ wɔ dɛ sɛ me deɛ woyɛ yɛ na me bɔ osi sa na ma ne wanyɛ bɔne biara so a sɛ nka me mosi sa na ma yɛn nyinaa yɛ tie Sompa die nti na wɔn no me no ti maame ne daa n'ani no ɔkaa sɛ na no bɛkyia akɔ bɛ ne tipɔ no ɔsaa daa n'ani no ɔsaa abata wo mɔ ato na nkira na bɛnti na mehyɛ ɔtiri de ɛma ka bɔ ato na ɛna ɔsɛ na adɛ maame ma yɛ ɔdɛ na wɔn no mi nse sɛ ɔbɛma ka abɔ me na me deɛ menyɛ wɔ hwee nti sɛ wo wobɛma ka abɔ me a menyɛ wɔ hwee saa no koraa ɛntumi mmɔ me sɛ menyɛ wɔ bɔne ɛna gɛɛ no so yɛ dɛ ɛka asa enti ɛfiri bɛɛ yi no na ɔmma wɔbaa saa no bɛduru me mendada no menda no wɔbaa maame biem na ɛhu ne biem meba o saa exchange of words wei kɔ so no na wowu gyina hɔ bi meboa wɔka saa asɛm sɛ me na makɔyɛ nsuo no aba nti wɔka ne deɛ na megyina hɔ na fane sɛ nka wo a na ɔko ama wo ne ade ne ba saa no so asɛm bɛ na woka kyerɛɛ maame na ɔyɛ saa sɛ ɔka saa no na me so meka kyerɛ maame ne sɛ Sompa FM wɔnyɛ ne hwee na meka kyerɛ kɔsua wura sɛ ɔntwa so na ɔnkɔ ne nsuo no ɔnsoa ne kɔsua no na ɔnkɔ ɛna ɔno nso soa kɔsua no wɔkɔ saa na kɔyɛ okay yana asante kasa no bi ho ya no mketema na sesa kakra enye nnome wadome no ye ntene kakra wadome no enye wanome asem o asem kase pa na da ho no se ubetumi akakasa bi a kire obi na nansa pepepe aye adwuma o kan sa kasa no yesu no ma hobi he fa no koya baba wo isa o se ka bebo no edu ba bi kwa de aso o se ne konbetwa be hye akire asem kase odi fo pokwa bana bra me fa konya misu na machi ya G Frank Company Limited nyako poshan pa one ni bakash J Frank Company Limited wadum bifa konya wotina machi ya papa ya mishra pa ni adoye na nyimro wa ya menya mishra one wo bakobra cash o Germany Belgium mechiam pa ya mishra bra ababa wona odin suja sister wa hano ababa wona odin su obi a oto nkosi odin su ejare se onhwe man wa hane pa na anyumremera ho na mede menim ummasem kakanti no mede asem misutum woman bi ni abranti bi inya case anobaba ye kakra anobaba ne ekoso no ana ma bi beka kira abranti ne so wura jai susu ene ma me impression ma me wo panyini enti jai ana o sate tene ko papa na so na blen so horowa o se horo pa ana ma me ka kire se wolba de eja no dua ene bebu abono abranti so ye ka na asem so no wonte onokoko ene onko afuom o te abrosan soro eti abranti ne se me dua ne bebu abo me na me nko afuom me woni be wiamete ene ma me ne se dua ene bebuo na abo ye nyina ye tie Sompa asem yi ko ba ye no abranti ne fa ne se ono nko afuom nti no dua beda bu abo no babra woni dua ebubo no dua na soma na efiri sokodua no sokodua abranti e kan no se uwi body te kura wia ana se wo hon motim dua eti wonum na wo wen kakra kakra minimum nsuo se dua na ekoshe ode koshe na so wiye esini abranti nam ho onam ne ho ne soro kama na ode dua na hye na so ha na so achi se dua no ne free na so achi ebebo ne na so ina ye jepim
but that them be 6 months no do we osusu say one call for menina onyina ana odum sampele wawa nyamedua akwa akopone ana abuabo no na atwe no no huhuma sem na ne yeka o kan sa no eti sokodua dua wo enu bi ana wawie esini ore hye na ha ende eyiye ene be born na so ne nan ye gepim ene abrantere ntiase wo ka sem wo se kotrese de wo to boabo me no hunye mahise do ogina kire o ka se wani jire enti ababa wai amani wo huno nipa wo din so no jare no wo huna mane ne wo dinewu pa bra ensem ekoso wo ababa wo we ni maamene ntem no woni maame no afutu we enkom nipa bia wotie yen ene wo mankasa ene wo mankasa ene wo busuan kasa ewiase anyway obia de different ade bia different ani gosuai obia de hu na ade e different mimi de be hu ni red wo de be hu ni black eti yen challenge de bia hu wiase nipa na woni ne kasa na bra you don't know the person who can talk onim nipa kura wo ye but wo so ne ko challenge wo so beka wo me mfa sa abo we kirebene wo so beka no hia baako ni wa doje wo utwum ta wo hia baako no wo hunu no the second one third one beka wo kumasi ni ye wo no obia wo de bo no ho bai etu ko ye de kase Dubai a ebinom ukọ adumu a ebinom ukọ rescos a ebinom woni omde ye enkuni adwane kwampo ye todie no obi wo de ode ye etupa ekogina nkonkoto obi won ma kọ a adwane no ho krampo no bra ehun ye esure skafo na etuka abapake ya yeto adwane di wotwe babie ye uhuru tensi mu pa atatani sabi oho nyina nye awon sire guso enso na skafo ko pakeka yeto you don't know unim ya hoden osi me ko kan obi a onim otimi tafi na botwe woni ya hoden osi ko kan obi a otimi tafi na botwe enti ensura no oba ye no na wo se ankoko pa maame na chew ama baba wo wei me ko baba wo wei woni maame ni ye wo de oni na to de tonsuo wonim se wu ma ne tete e wo honamani enye huhu mu adentre wa moa ababa awewe na okoka chense ma metabro sha kokoton na maame mesre wa de kaso debi yen kasam sa obi akoma bufu a se yempanifo se ana kukuru abo bi efre no kukuru bini no obobo agana na no de ko na wunu na kotie mu a ebon se ne de na si wo no kra enti wonu osema akokan no ena matasa esasa ababa awewe na no kan no bra enye moto keke o eye huhum ka na nyame kwa na ina dom se de osika se betete no krampo no ma me de bi che no ko betete no because ni friend ni so beto bobo wa na ni nan si buoso hwe ye onkrofo bi wonu ma ni one ne de hyedam a na bufuo ni bofu no wo ye teacher ko tim ni ko classroom Kona ni motoru ani entwetwe nkomo. Hello, panipa impomte say. Wada Roma, oni Osei Aboagye na entwetwe nkomo o Sompa TV, Sompa FM kakra wai. Okay. Ababa wa ye fe no Adiza Kosuawura no, uni no. Yeah. Panipa edie be ne siye, wo se wo di moto abo no. Edie ne siye poten. Yeah. Last time we had accident. No, the motor the motor no? Yeah. Na ekwa bi so no ba bi onam no eye den na motor no timi ko bon sa wada Roma. Na like if you na nam no area so ekwa ya metra for so time bia
na wonam kwam ya me say kwa metafa so me ne say ekwa no de wo fa so na me ne say ho no eye kwamu a kwa bi so no enipa fa so a ka so fa so a ye ka kwai na baba wo ibedi yeah na like me be number over take car now no so like me be offer na I project bi so aba be wura Jackson do one so danger bia so me hu ya na wa careful a hono man accident is dey like me hu there fine na wudi akasa de say me frame zuruka Panipana moto no de bon no ekọ ayarsabia no wudi akire ekoboa no kakra me de moto no bon na me ankasa na me sa peja no ko hospital oh waya de obi okura ko beja no ho akọ no kwasem aha no waya de papa na efiri ho kọ na ye de ne kọto ho no ne nro ene aduane obedie ene yeyi no wo boa no kwa bi so me adena me de ne kodu hospital na almost flame nurse ni by doctor ni by ga tem say me fa 3 million in toso before no be start action na me dis ka toso na me tina wa na me tini chen wa na yere ne na no mo seno en che bia na police for ba che o yeah na ababa wa no ode no kọ no na otumi ekeka no ho oyam hye ose bia wawu ana yeah me de ko ni na like na on can also let me say maybe wawu but the way I tell you na me tin nja no nja na say me de no hospital na na usu prayer like the play but na I said that yeah hard sir wo de na kwa de won kai ni pe ewu dia enti ababa wa ni prayer no hen na hu se ahwe ya ebedi ne dem I say na ne ne seno yeah ne seno ya ni keep no seno wo se ne seno ba ko akowura ne hwinim odi a kire wo ana wo ko ye no omo ka kire wo like me said what I said no dey me said yeah ye ni free hospital no wa pani akwa akohwe no hospital that we ni free on there from day na ye close so I was the hospital hall no me ma mandina je sata me ba fi so ko baby so on man ya o panipa ekwanya na wo ba no eni ababa wa no ba bia no onam no kire hom kakra kwan be na moto no fa so ball no na impokura ball no wo so koto he a unya kokodo sore ya de ne hospital no chirim kakra me na me yeti bu brim side hono ma so na me free brim side hono ma never oh na ka su je ni na ko te lo wati ke na yo chevia na no so ai pajano su be na story sana Paniti akwa bi so no Asem Osi no enfom so no friw ana efra ababa wa no ai like pajawura no ba onu akasa wa njina de function de free no no kwa onu akasa wa njina okoe pragiano na kwa so accident no aha ba onu akasa wa njina anti pragiano ene wo ene ababa wa no chirem ekwan ya pragiano fa so kwa so accident no se na wu save oba no ene kobo anase wankasa no na wo save wo ma hu oba no kura ma hu oba no kura akiri like akiri na be mi se nkwa na to ko akiri na no so na mu se ono so da I gatan udi moto no bo oba no wan hu no kura dabi na mi ma ni bebe o free buy kura oba de na mo ana wo wani problem kakra wan hu se nipa enam ho no ma hu kura me see I pajawura no overtake ono careful so ma hu the way around let me say I don't even know where it came from so at one natural say wodi moto no eba no uhu pragia no ba wan hu nipa David ma hu je ma hu na a boy no de uhu say moto no abo bibi ma hu kura I say kiri na mu say you no na da me ma said for na me na me kura
And then you quite say a very accident. I don't even know how it came. Okay. Na sesi a wo wan hu se moto no abonipa den na wo fa no ko hospital If I'm see like me sorry for na me hu ye na person me teja moto ona mu say or da gata na me asa ye de that topic praja na me dey do for boy pani accident de se mfa ba bi ebesi ho enya nkran kwa so enemy kuro masantema po kwa so nko na ye highway a esa accident isie na o se na adentina na ehonye bia esa accident isie like the way I mean like the way I mean moving motor no ntina me car the way I mean like me ye gidi bia say o bet my very rough bia say o maybe rough now we end bia bet my but that me rough ntina me car many quite accident na u speed no anno enye den sa hey now like it's something normal na me I was just moving normal I say kaos na u ko speed ya saka baba an ko be wu If you have a 9 years speed, I was not moving no. I mean, the way I buy that's that was a very different. Eti abrebe na post for no beche wo. Me did cause between na normal music na me to no man na police for no beche. Den na post for no teye. I don't know me and me I don't even know me to na me to say almost say or police for no almost say like me so do my chin and call my office. I'm not doing it, more good. And TC Asem no a fa kodi aposi for no. Yeah. Say no, ube to me, Edon says, you say Ababa one adi moto no bono no, and what tono, and an hontono. Oh no, that one there I come back there. But the way the way I'm say like maybe the selling or no problem, that was like maybe or have you go the way I'll plan or come to and the same area. Na nese no nurse for na kan chro say odwunso moja obowa na emoja firi mu ba empo ne ba no no fusuo nyina edane emoja wan kan chro ne via ka se via service ay onu akasa na ya o kan onu akasa na ya o kan but ne mamle ka se kumu ye de o mamle ye o ka service like I chiri woman on call saw for text bi e wo konfanochi so o katem na me man discuss on ko o ko na katem se ne boede so me say sika no to do na mo chro man wana se ne boede ababa wana ne ka chro za oba like baby o ko like ne boede you say this time so you can na o ko so o ko sika no mo ka say almost 6 million on one sika dem say almost 6 million eti wo send this scan na man o de ko to tonuro like you know what I me said like first time no medical said me hasn't seen they won't go beside you no can they don't need to or something I'm saying 1.8 can no can so the to do back up and I mean kura number is okay like you say I'm baby me bar around one they more on me is there so me bar around me akasa we de be ba o mo hono so okay a woman a bit woman of flame not like no kasa like the way kasa unse nipa so de me so me be like me obi a o kasa mo want to now me say we o kan fa na me so much chato down me person line odi moto aba obi a so hwe ne ma no to no o shut ne down me kasa me chato no me pa je say o kasa mo ro fa like I don't like that thing enti no kasa me say accident by so ma for anya the phone. Yeah, you pray for bad things to happen. So me take a bad, but then you have to train who they Penny, enti ekwa bi so no ka baba wa no owu ya ka hwan na amana wuo. I am in a mukum like it's true me, but I am in a like baby and like how am I going to say baby and I'm so then in fire no I am in mukum. It gets happen it's true me na yeah I just say me na me. Osei na eda na post for no so chewo nyo na de ball no a ka se ka post for macho can make if I make a pen bad thing it make or day no friend can make we and that one come a quarter nada because that is all move me here obi am pen is only me alone okay come a quarter nada but me say we need to send me make me here obo ehono de wa ya de medical boaba so ho na baby a wanya de no enie se moto no de aboa baba wa no wo de na ko hospital
ye hwa na pom din akoso e wo se na ka udi na chi wo hospital sim no ti se wo ko send sika ma no na wanko amfa nkoto aduro no wanfa sika na ankoye de so ye ma na hoden eba na pom din jegira so a etina na me busa se kwa bi so no eye den e na moto no bo no se ye ka so owuya wan e de ku no se o moto na de bo no no etie kwa bi so no e so na ka wo hwe no na aduro no nyina no otimi kototo o de send no na okodi a ni e ka se si ababa wo na wu a onim se ka post for be sa ache wo that do na o kanu actually o media kasa mesiano no de pipa ma me sa ko to aduro no ma no o sa ko to ma no police men ni tia o police so no de panama no a chika ko na o ka se o mu 2 point something ba me ko na do ni 7 days na me problem o no ka cho say 2 point something 2 point something me ko to do ni 7 days dai ni ma cash man bi sa ma ka se bi say like the CSC so no ni me ya bi so ni me bi I have to let you okay pani anyumere be dase why ade why onyame dwuma na mmom amfo na kire toaso why ade ne nso enyansi ye tinyame ya adom o kire ye be frɛ no ya twetwe nkomo why na ya hwɛ kwan ya ye be fa so na baba no ho ato no what am I say ya modi ya yenka tikina ye be twetwe nkomo why asem odifo so blantina ye me toaso no e wo si nyina ye hwe hu yi ye hwe nantie yi yehwe kasa ye yehwe brabo ye omu e no mu ko no mba no mu aso no nyie ni a ombese ye asa ya brabo obi won ma onimu no enso huwa na ne buofu sede na me de ye nwane bi ye mfato ho no obi won ma o ye teacher ni die ne yire ana ne girlfriend be ye no o de ho tasa kwa akora so mi menim teacher ni bi bo akora keto ato e ma ba ne buyi 3 days pepe teacher ni sai ni ese kwakotwa so atase enti nipa ye hu mo no enye nipa nya na ye nipa papa be se o se ye nipa ye wo nimpan ene ye wo enipa ma enipa boa ensankrofo no mkokosia na se wanya very careful wa no kasa no bon no enti nye ba bia na yedi nkomo so atase ana ka so no wa eni so ko betim ni ka bo bia wa kasa kro ano wo huro hwe woni be ba so na de ka na ide aba obi sanko hye we eye hunhum asem na be pie ni so eti wutu okra na sa moto wura na kwa no ono ko so ohia mpaibo se ge na busua ewo bia omoni ni bitima twema nso because na de moto abo no wo so fi abaifo san ani ye pepie wa na de moto akobo obi a ya se da dome no eti wo hwe ni wo so ye no tase bo eti ye bi hia se obi bia edi ne kra ni nipadua be wura Kristo because ya tamfo saye bade yenim Sompa ni ahwe no kase ye adrenya wo dia enkofa wonu obi ya de na se kinye kakra bia mimito mimpa kinye o me no nya kinye me koye me ho gaga se wo guo me de bible kwa kodo me no oso jan hyew dabi oso jan hye ba ayi wo fa ba boniti fa ba no fa boniti wonya so pa bi fa ho edwade ko ekofo bible nkojo se oso jan hyew oso ja bible nsi wo eti nipo na nanya asem no bra ene nkoja kinyi sister ene nkoja kinyi mame pa cha omra because woni nipa no beko ho na mani na huhum so he huhum no wotena sia oni ba bi okakọ obi bo charge bi huhum a onu ani yonko be ye ne bekasa cheze bra kokopa o sister achewo wo bodin boni wo huhum eti ko ko pa chose da bi me impra chaw me nya na hwi me ne ngadi he o tabri kukuo se tienie no to bo no de ne na man peg dangoshin o mbobo no bon dangoshin na su ni yem komra wo sha asamado wo de to didi no eti ekinye no wo ye nipa bapa na utasase wo so a je ekinye gie minim we ye besem we minim o timi nya me gaga ne hantan yakoba primu eni ebufu boni a enipa bi kutanti no wo ye sososo a na akofo tasa de abro because huhuma sem ye nkene ni so huhuma sem nkene ni so hwede akoto ababa we esi ehye ne hwinim ne home ma o tibi nwese kokoko tibi nwese mensa o tibi nwese enti wo beye den wo timatata so we so ana bra ba ifo so se ade a wasa no esi we
wo mom pa ye nkopagya nyame nkokro megya ma ne nse no enti mfa nse chem wasa no Kawra ne sene de ewura ne hwini mo. Obedo akoyi. Ewura ne hwini. O se na num nyina ayeko. Me se agi se o pai ha. We de doma no. Doctor for domba. Ajo mo pa na ha. Ebiem. Eyi ne se no. Ase no mo sa pam. Ese ne enam no. Ene sa gregre obi na ewo nipa ha no. Masa nipa ye mo bo. Ne se na nka so mo anyi kura mfiri ho mo no. Ebe pro. Se ho enam ho nyina ye gregre o. On se so wo enipa ti kro da. Ya na ha nyina no. Ye nipa mo bo. Bra ho ase. Ne su kasa. Omo munam kajetia. Edwom mom tonsuo enkate bo wie. Omo muton wada kuri ene sa mitpa no. Masa omo no yo. Obi won mo timra hye ne niema esi ebinum. O be se binum. Wada wuruma. Ebinum. Obi timi hye na niema pa bra. Na esikwam. Anya menko aka ko ti bayi de so bayi ya ba ofri. Hona me call the sister wada wurumo. O so bra. Ho anka no. Na me see cross. Wo tuaka kwa na stay na obetwa no. Wo be se tuaka no huhumu. Wo se na ade. Wo tuaka physical. Ma me se o se 20 series. Bra wo tuaka wi no. Wo de sika no kotukukuom. Wana wo de koto yawam. Ana wo de koto dasem. Ana wo de koto jesumu. Wo be se twa no double. Eto ona se usika bi oniema bi nkoya wo dwen se eye normal oboa. Okay. Obi tia ko eti yenhwe ye huye ne yenhwe ebrabo ye yenhwe nkomodi ye kasa susu ton nsem obi pasem obi asem a woka no wo pasem do wo ha woni kasem nyabotere ne nipo na ne kasa no ho si ya ebia no ya chiame on fa asem nche ebia no e contain wo humu wo de kwere on camera ebia no ye oba hema ye mo ne chem so na wo ye ohene so a obedo akogya nanim yenhwe ye huye awo abrabom menwa wutie mi mo fa so wutimi hwe huye no how be a mouse di how esa bono o se 3 days member wonu ye o de kasa no e betim na no njimu achim o se metetew ampa watu so moja no fumi hu bida no fuo wo miama ne ba eye moja o kojo so moja le se moja na taw ni pediem obowa eye moja ene fe no moja wa no moja wa enti ye hwe ye brabo ye na yenye Kristo anamo so ye ho bompa fo gide ma urade ne je wonu gane kasa tentene kasa na wo die wo so frisem wo fra sante wo ye mfantire obi ntimi nyowe no kro bi wa kro bi to aso mo abla bonya kama na urade nhyira wo lam dasi kaka anwumre me ho adwime kakra na nana madaroma asem yo hu eye niema mienu ada se Mami ode na asem ba hasen asem ni asem na ahia me patcho ti o ana se ye mami nanum asem na aye mami ne saa mami a ode na asem ba aye ne saa odifo niema mienu two things ada se asem ni asem tumi hia obi tumi ka se wo meye wo sei enye nipa na be ne saa na de kode na to no asem ni asem tumi hia ada se eyenu bi ana se maame nanum asem ena ma me nua be ye obetena ha sei a ne sin atu akohye ne hwini mu no odifo Sompa FM yos ye minim se bible crack asem bi o se duabo a eni nyina so no enya adwuma ana duabo hunu no enya adwuma ebe ye adwuma de a se ye adwuma de a na odifo na wokoye asem ntodie na wokoye asem todie na papa ya oka moto na asem na oka na se o se ono kra no hu de yeye wo hu se moto no yekobo no de hu ya ne se abo no wie no hu se abo no a ono tam no ye den eje ne koye so hu enti we no de okay se asem bi hu ni adanse ye twa bi ne de ye den edi adanse na wadaroma mamintu enkrof enipa bifo ehyen wo ho no ma ehyan wo ho no esum wo ho pa ehyan wo ho a esum wo ho pa ma mi mpese mekeka nsem bia sebe ono ankasa no ofa yamu dadanti mpese meka nsem mama na aye ne yatu utumi se okoye asem ntodie
ɛna nsoro no amefɛ no na ɔkasa no ɛyɛ dan a ɛnya deɛ sɛ ɔbɛka bi ama maame no a wɔne ne to nsuo wɔ hɔ ne da ɛdan a sɛbi ɔbɛtwerɛ ne dua mu ama no ayɛ dɛ dabi ameka ma asɛm sɛ sɛbi kwasea ne mia ne kuro sum ɛyɛ dan a wɔbɛtwerɛ mu ama no ayɛ dɛ sɛ me nua bɛyɛ a ɔbaa ha sei no wanyɛ ne bɔne nanso wobɛkɔ mu no na woyɛ ne bɔne sɛ wɔdomee no nansa sɛ kaa bɛbɔ no ama ne nam atete na nano no a wɔde ɛka saa no sɛ nano no nyɛ yie bi mu sɛ dɛ ma ne baa mu deɛ a ɛnea me nua bɛyɛ a ɔbɛtena ha sei no wanya deɛ odi fɔ nti na edua no nya no yɛnka no koro nkyerɛ nipa nipa bi wɔ hɔ nom a sɛbe ɔyɛ asɛm todie obi asɛm anya n'asɛm na wakɔ akɔgye na ɔɔka ɛna wohwɛ gye wiyɛ nsɛm no si tiɛ no a ɔmo ankasa na ɔmo hɔ nom no ɔmo nka dada wei tɔ nsuo akasakasa tumi yɛ den ɛba ɛna yɛka sɛ sɛbio bɔga ne ho nya ahi sɛ bɔga nua ɛna wo a wobɛtɔn wo kosua no wohwɛ so ntɔn wo kosua ɛna wo na woba bɛtɔn maame ne nsuo ama no ɛna nwoma wo na woyɛ wote aseɛ ɛna sɛdeɛ si kɔɔ soɔ no nso so nsuo mmienu wɔtɔn nsuo mmienu toa so atoa nsuo odi ka yi bi ma maame pɛnimu bi na oyi bi ma ababaawa no nti wei ne ti hɔ nom no na wɔhu sɛ okay sɛ yɛtɔn adeɛ na sɛ me nua adeɛ no asa yɛtɔn nsuo na sɛ me nua adeɛ no asa na yɛkɔfa bi aba na sɛ obi ba deɛ a ɛyɛ me chance na aduru sɛ yɛ dɛn yɛtɔ me deɛ na wo fiti prɛko pɛ ekɔyi nsuo no kɔma ekɔyi wɔn no nsuo no kɔyɛ yi na sɛ ɔno no wɔ hɔ nom a nana ɛnyɛ ne de yɛnyina yɛ tie sompa ɛna ba asɛm maame ne so kasa me nua bɛyɛ ɔbaa ha sɛ no wankana no antumu ɔno ne yɛ akasakasa kakra ɛna ma ɛhyɛ na bufuo no so ka saa asɛm no sɛ no ɛna ɛbaa mu deɛ a na kyerɛ sɛ me nua bɛyi no ɛduru baabi a mɛka sɛ odi fo wɔ hɔ ɛyɛmfa konya wei so nkasa ntwerɛ yɛ nua no mu a ɔmu di mate okay yɛkɔ mmra yɛkɔ computer so dwadi mmra Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa. Nipa depend ho asem. Ai. Na eze mpacho fine na obutu. Sisi ye obutu fine. Aja so de aja me bitimiti ho na mehwe. Na tibi a mehwe ye Sompa. Okay. Ana me 5G juice mani. Na eza onu hia 5G bio ana meboa. 5G ni me say hia na mo. Me nyana daka makwa da makwa na me pedi ko jaboa. Ewo kwan be so ebo kwan bi aso utimi didi ana esa bua wo mpa so asem onye nya atuma se na di ka ka se mpe nya atom enti esa bua wo mpa so ana honum so nya oh there be mpa so there wadaroma o se ewia bo na sofo so kasa ko ye nche so bra odifo enya sofo kra odifo po kwabna wa be kasa ko sofo ben odifo anya sofo odifo po kwabna ajagese pa wono wadi ka bakasa ko wadaroma sabe pepe no ba de no ba kan obeye nyom entibacho rap no wadaroma said na wuti radio ana mine no eye mizo rapper na ede no wadaroma ma me fa the same beat ma na chise tofia kwase na nungwase obegu ye no wo de ensem fataw yenko okay. Mizo, I tell one thing about me or Mona Samoa. The number been and reflected men I'm saying no me pepe be a conu Mizo. Me no Mizo no so I see why. If you want to call G5. G5 no me sa bua me. E dia be na me nya be kan fo ma wo se bo mo de ko Sompa FM na ho na wo be nya bi atu ene ne buo ni nyina e fofofo ni nyina so ye de wo no ma bibi e nim no alcohol no Hold your fire. Hold Hey! And no mama to me. Wonderful. Share. Debbie, the macho. Now what's to say? Young go view. Me walk off as a man, but no, well, so good. You know, I'm a Yamzana.
Listen, Sophia, me number be number call, baby. Me feel what ban and 50 minutes no. Menum miso, minum and so one I'm got to G5. G5 menum and a boam and a boy at the so who pay be up to a messico. Sompa FM, we do Sompa FM, and a boy for Bibia will be here be an a miso. Aqua will be any. It will be a bit to your cramoni and wine who bet manum be. I read. The Atiana said, we know not. Dodo kakra wo podo do obi asu mi say omna samu ampodo do obufu kura ya de apodo do de o de bi o de o de nya botre aha onim say kuma say ye din obi etie sompa o ya we de sompa obi no aha na unje na mfa na ba koti enu ntime sira o nya botre me omona samowa me nam baby me call baby by and fifete me na me baby ya me kwa eye mijo me no mijo en anso one am so age me G5 me san no me na ye me de me wie ye na me san ba se me baby ya tu enti me tu ma manfo so obi am na me se me call me nchen na me call anu no twaso Twaso me call baby by no I want me ye campaign na me catch obi ase obi enko Sompa FM oho na open do do a obenya ade we kremoni no obi anum usum bosom usum nyame usum kremo obi ya betima no me drink sa drink ya wono mo a bibia bi wom akoho wonim yay body video the mobile money name me wa I got me say the one CD. In fact, if you are other bubble boy or my hidden nominator, Lieutenant, touch it down. What's a rap on? Okay, Yama at your for any Ashafona aqua babim eba Sompa Asem Mpe Nipa so. Ya kai say uko YouTube and Facebook wa ye di etwagu ewo ho. Twitter no Sompa TV and Sompa FM o Twitter ewo ha ebeboa ye papa obetua hwebi na watie bi na nyoma akonkan anu tie kan se mizono omanfo agiatum ene 5G mezano amanfo agiatum papa anu ti se yiyo ana se abadinto ene party kitwa bi o to na wodi ama wa yonkofo wonamfofo no omani agia de mekanfo an say so chi akokọ na mpa de a so de mizuno no mu a ekoyie papa na 5G meza no omanfo a wewo galamsey site no agiatum mazifo agiatum ye maame no mo dwom no mo transe eche ne duru ba bia onsisi eye omo ya no wo mu nyina say 5G meza no ya de bia boa wo mu a omo epom den ejirejira so ade achi a otimi ekọ wonwuma so umpewe na apede enoti mizo ene 5G no yenko na yenkotobi na yenfa eni yedwuma na yenim atumi enwu ase ewo ye yiyo ase yenfafo emu 0246 270221 0246 270221 yenko nekotobi enfa eni yedwuma kantankankan yeah. Nana meka sanona meka yenwanu metifo no bi asem do ebi muade yemfa sa kwanya we suntu omofo ebi muade na obi wo hono mo a wo kasa tia na wo fa nche woda obi wo hono kwa wo wunti sebi sede ewu muade wani nso ade ne ade no wo sheda soma no mane bo wa blabum so o mesew oba na o mistake pe wanyaw obi wo hono mo otena ka mu na meti nensesa asem obetimi akatwe ne maame pani ana ne papa pani no na chese wodwen ho kra wonye den wonti ase me kai madam fu bi ana otwi trotro no kofa meti ni bi one ne yadwuma sa na one man bi akasakasa ofin so kwan isu a na no one ne kasasa ana panimu bi kacha nse wonyan na obi wono mo kra no a sebe na wonye nipa na woyedua bi na obetena kan mu a wo ba be so wahwa asem kan nse na de we dua betena kan meka na yeti maka chance mo ka twe no enipa no so unim no enti mesre minuanom yenhwe ya no kasa yie entokwa anya wo ntokwa no kwaje nko ma me bu okuma wu ka no wo mfi wuda obetu so no obi eku ntokwa no waje ntokwa nafa obetu wo kana opatwa na rapa fa ma no opatwa nwumre wo mfi wu beta se mo enfa no ho
ɛna ɔka so ahu na memra me nua bayi a obi na no ka asasem we sɛ nano asɛm no na ɛbaa mu a na da bi onane ka bɛbɔ obi atete ne nam ɛno no na wo no wanya de ka bɛbɔ obi atete ne nam ɛna nka ɛbɔ no na wo wuyi a na wo nso wura no kran so wanya de ɛnam obi so ma obi hwere ne nkwa a na wanya de na afrim enipa mogya ya ewe yehoe nyankopon ne bo nipa o enipa ntumi mo nipa nti ade biala obi on say bible ka se bi se mpo obi ye obone kra na obi ye obone prenso afache 77 times 7 o se de na ya na maka wa che be to ka bible no ewum so ahun ya me che na che se nyankopon hwehwe bone fache enti saa enso we ya mienu we ya okoton ma mi na wo dome no na wewu afiri munnim se enye obradwuma mfa bi nka onyankopon sem hwa ne mani pa ye odefo adwuma ya ye na na betimi aba se ye ne ma ekoso de betimi aba se bibi betimi apie kra no na ye adwuma ne nye biem adwuma bi a obi ye adwuma bi obi aye no e betimi aba se nya no na obeye ye afrim enti abrabo nye rushing okoba bi omuton mako a we die wa ha enso ɛda no nkɔ na wie ye no na totobo nso yankopɔn bɔ so ba asase no wɔkyam obiaa bi me ma me na kai o si dwanya ntu ya ɛde beto ade o ti ase na na anye yi a wɔkyena so ye den ɛwɔ hɔ no mo na moto wura no so memra no hɔ no na ɔka asɛm bi sɛ ɛbɔ no na amanfo nhyɛ da ni hɔ no mo we nipa bɔ ne yankɔ betumi atu akɔ enipa no mebebe ɛyɛ saa de no obu on mo de ka bɔ obi a na wɔhwɛ ɛdɔm no baa ɛba no so na oso mo ba hyen bon say watu ka no ko betuma ba say o de ka no kra be bo obi na nipa no enwui na nka obetimi de na to ka no de na ko hospital wo hwe dom na eba no na asa tu ka no de afa no so ko because odi agora ye be kunu na ye be hye no ene na sa nyama na ye den e bra se kakra na so so onya nwie me nua ba ye wo ka say ne hunya nto no nwie enti mesre sesebe onye kotre janan onni fitamfa tuntum no entato na on tonko so hwe yeze me nua bai se bi ne sia ye ade ye me hu pa se me hu bi dawo se oba nufo mboja ejira ne nufu mu a omia moja eba menim se moja betimi afi wonu maba wodwo so moja betimi aba bet se wo nufu pa no se no na de na ye no ma me no wasai nufu no o wasai nufu ya de a ehu hia nkwala ehu hia mema mpanimfo na sɛdeɛ adeɛ na yɛn deɛ yɛnofoɔ na sɛ ɛna baabi a deɛ ne sena yɛ no nso na ɔntumi nwe sala nam ɛne adeɛ nti yɛsrɛ sɛ maame no adeɛ wei yɛ firi na ɛyɛ sɛ yɛkɔ no hɔ no yɛkɔpa asɛmpa bi ɛka kyerɛ no ɛwɔ sɛ meka sɛ yɛ nneɛma mmienu ada sɛ asɛm ne asɛm ne hyiaeɛ anaasɛ sɛ yɛ ɔno no me na aba mu ɛneɛ me nua bɛyɛ ɔbaeɛ no ɔkɔyɛ mfinimu odifo so ahun yeme cho no aha ntina na medi ma semba wie ye no mesre me nua ba no mom mesre no se okita ohunbone ya na se okita anibone a onfanya ne hu yie na wonya nso ni ton se bi medase okay yakọ dankeba complex na yakosa ya de dankeba complex ba ye emfie dumiensa ni dank ba ye no emfie dumiensa Ghana for agina tum efrisa ya de dank esa no eduru ba bia ya na ebi ho a enwanwo yie papa obi obedu danka so ye no atoba ha wo ye wu ani eduru ba bia wa ma yade no adokoro na koduro no sekaya sa ayaresa bia ka wontumi emwa no akonyansa bi so nanso dankeba complex nyametumi nti no se yadefo ekoho na yade no akade na ate enkra no a enupa dank edidi dwumanti no ne ho etumi eto no dankeba complex opachi number 2 na dank nupa no wode sayade no ne din no ede papa dank say stroke enyojo yade e na account se de asia ye wo no ayese watoba ha wo a won yade wo a won tiapo na stroke no wano no achim babi akwakogo de dank so obetene no dank say obetene no de wonsa no aye biada uno perutu se mutu tu jim obetene no amanyoma akonkan amaw se stroke no ayese kontomira habaya ye de akaja obeba no wo a wontumi so de wo so a wo da ho a wo honto
ye na wo ho kyerɛw danke sɛ sabi no wohwehwɛ no yɛmfa no mmra na so ɛyɛ ɔbɛma saa stroke no akɔ one time quick dank nɛsɛ menka kyerɛ saa infertility no yɛ adeɛ bi a wodi wo dwuma ɛfiri sɛ ɛwo nkwammoa na no ɔmmra dank ne bɛtumi aboa wo ɛwɔ saa kwaniansa saa so na dank sɛ ɛnam saa yadeɛ so ɔyɛ adeɛ paa ɛnam saa yadeɛ sɛ yɛka nam saa yadeɛ a ɛwudi a ɛdi nipa no ɛnam saa yadeɛ no amanfoɔ bi de ɛdi agorɔ nanso no yadeɛ ahodoɔ pii no a ayɛ kwankorɔ no ɛnam saa yadeɛ ɛna ɛde ba yɛkɔ danka so ɛyɛ ɔpakyi number 2 deɛ a ne yɛkɔ akɔsa yadeɛ ama atumi akɔ yɛ nnwuma so dank pro care no ɛtumi ɛsa sisi yadeɛ dank antima s nti di ma de deɛ wɔde tu aseɛ dank stroke no romantism sasaborɔ no obɛtu aseɛ na wɔde ama wo phyto care no ɛboa wo ɛma koko no yɛmu a ɛtim no nyinaa na ne nyinaa atumi afiri hɔ na ɔde vino no ɛka phyto care no ho a ɛne koko no wɔbɛtu aseɛ ntɛntɛntɛntɛm one time quick herbal tonic no so ɛnyɛ asɛm ketewa wɔyɛ dank herbal tonic ɛno ɛna mmaa no nom a wɔn kɔ nka no nyinaa da baabi a kaba no da nyinaa no ne nyinaa ɛbɛfele kamakama yɛkɔ pɔkyi number 2 na yɛakɔ akɔsɛ yɛ ho yadeɛ na mfidie ahodoɔ a dank wɔ na wɔde wura mu a ɛno ɛna bɛmi ehu yadeɛ ɛne ho nnuro a wɔde bɛma wɔ no dank sɛ wɔmfa n'ani ankasa na ɛhwɛ wɔ na mpo deɛ wɔbɛka no wɔgyina so ɛde ama nnuro dabi wɔde wo fa nnuro mfidie na mfidie no akyerɛ yadeɛ no ansa na wɔde nnuro no ama wo dank ba yɛ no yadeɛ a wɔsa no sɛ yɛka sɛ yɛka paa deɛ adagyeɛ bɛbɔ yɛ wɔkyerɛ dank yɛ adwuma ɛwɔ pakyi number 2 wofom kwan yɛ no afrɛ ɛwɔ ahomatorofo wei so 0244 01 7556 0244 01 7556 and 0266 59 3330 0266 59 3330 yɛkɔ pakyi number 2 ne yɛkɔtu yɛade ase ɛwɔ dank herbal complex wɔkyena wɔyɛ adwuma ɛtwɛw aberewatia Oforisuo bema ewiase mu ohu sɛ obi ti wiase na ɔse bibi ni wiase a enso betimi de wesi ayemfa to ho na efiri na ekro no wahwe kwan obɛfa so a obɛtoto ne nneɛma ne ne kasɛm mu no obesi ahwɛ nneɛma yie na adeɛ yi akɔsoe na menua osu bema kantankran ka asɛm bi sɛ ebia na asɛm na ahyia anaasɛ bia baba a wɔyɛ difo Oforisuo me kan de ato ne de no so sɛ ebetimi nso so aba sɛ na sɛ honhom no mo nenam obi betimi aka asɛm bɛho sɛ honhom bi gyina ne baabi ene ente sɛ kane na yɛ sɛ ufiefo abaifo sɛ o ma na sɛ ubusuani ufiefo nko na betimi ayɛ wo no ɛna abɔnten bɛyɛ ni a honhom ne nyina no mutimi fa nipa no mu ma ne yeye eti kubi sɛ bi nso korampo ade na ekoso akasa na ekoso no ebia na ahonhom bi nso so ayɛ ready omo tetatale manchwa ena ebi nso so omo source asɛm ne mu ebetimi nso so aba sɛ bia maame na wɔka asɛm no sɛ de wosi kan no ebia no no so wɔhonhom bia na asɛ bi krampo na ne fie kura no bibi saa wɔ hɔ tumi bi wɔ hɔ ebia ɔka asɛm etime ba mma no ana asɛ bi nso so asɛm ene asɛm ene behia ya ne yɛma miɛnsa mede baako na ato osu bɛma de no so na Oforisuo bɛma sɛ yɛka sɛ yɛhwɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ wiase a Bible no ɛka ne ɛyɛ Ephesians 6:12 hɔ no wɔse ɛnyɛ ne honam ne mogya na ɛnyɛ ne ewiem atumfoɔ mpanidie ɛne tumidie ahohombɔne atumfoɔ ɛne ahohom a ɛwɔ soro ɛne asase so ne ɛne ɔmanya nti nɛ sɛ wote hɔ ayɛ no wasonsɔn ho da bi ayɛ na mede nneɛma bi esua adeɛ kakra wan se bre bi atwa me se tachima kwan yi so ya ade si ye ninti bre bi atwa mu na me wo SHS I can't remember papa bi ane ye ne nam ye de na ekwa kageti ha ya sata na me wo case wo twi sister bi se gina ho e wo kageti ha ya ba bi e se o masiesie kwan mu a wo pizza te ho no wonyina ho a wo se nka wo kwa akotia ode ne nan ekwa akọ papa bi ani adan ya se o se man na ekọ no ne ti e na ode nam fom enti nipa na nkasa ye nam wiase no enye nyina na ye nipa ebi wo hwa ensuo ne homa ene enua nyina no
da ne da ye di Kumasi dwa ide dan ya ye be hyiehye bi na so ye ni ani na ye hu ye ni honhumani wa nya sanka ne ma ye twa fa so wo ye chi no enka yanka sanka ye hu bedwiri ye me ka kire ma me a woni ababa wa nya kasa ode na no eka asem ma ne ba mu no bia woni honhum boni bia bia sa de misika bia ne fie kro bi wo ho atumi bi kurata edi na chinso no onim se sa tumi ne yade ede koma na na se tumi bi sa ede eta na chi ye ka kire ne sa ababa wa se na asem na okan ne se o mini dia na onim dia wo ka ofri ni mu nyina nim dia wo ka dia adaro ma we de yesre ne yensa da yensayem ofa ababa wa ne phone so wo che no ofa nche no na bia wakoye ne niema no onsa ne fama ababa wa no yenim de chofo so be ma emoja tu obi to the extent say ni nufu mu nso nyina ada ne moja no enye yizi sa na ade ye mi hu kura ponso ne so okwa ya sabia na ofiri wo no onko review biem Ghana asem oni dia wode ko ni si ya ye kasai na funu ha se no ntime mfa nifa ne na ho onti twi kasa ne ye na no na ayesa nti no ne se na dutu nti ama ne ntime nkasa na ne ha se no ntime mfa na funu ha se nifa no ento ho ne se na ho ha se no etu akwa wura ne hwene no enche ho senti na ama ni se ni nyina no na funu ha se ni nyina no ye ne ya ontime nda ho sister bia won ne wo ho a na oka asem ne kire ye no no mom we nya kwan ama ena anwumre nti ababa won ne kasa no aye bibia ho kakra se ne ma me dada ma oyali stroke ni kunu nso so one ne tia wa won kwada be se nan oti wei wa won nan yo ena ni kunu nso ko gala no no so akopla wa dada be sa afinie ti onya accident ikura ni kunu ye soa no egu ka mu ena obehwe no o wasa no ho a wo se hen ana wasa abehwe no wasa akọ no so obi na ehwe no ntimi ensole ontimi nya ne ho hwe na ono oba no so okoba aba nkwada no so anya bibia di no so ahwe de akoto no we say ye futu ama ye say na mo ye hwe ya no kasa ye ansa me ne me nua pokwa bna nya kasa kakra ya bom anwumre pokwa bna say ya bom Nansen. Atam ne nya kasa nya me otu se say de ya bom na what say oh ya kwabla ye bom odi ye bom kona dia asem ne ba ye bom se wo ye so we pata onyam pata odi be ma mizo na ye na odi sia 5 cities nko abobo me nsem e ba asem mizo ne odi ma mizo hu sa mi nu mi me we hu sa mi nu mi hu se we 5 cities mu bi bondo wo e no odi bobo me nsem no odi bobo ma fro ho na kwa me na tubu message ya me sika won taba yo me se me to ka chew message ya me wan chia me na adi sika ni mom na chia me dia se kai na so me ka se bia no di adwome kano anga se mema ndi date ato so oh ya ne ma nya ne sa ma bia no na betimi abo se de meka bia no me ja ka ne to na me je se me do ode me million ko to wie be wa manti ye ajo wo beti boso mu mate aha nti me ya hu se kwabla se abom o boni bi anim aso bi nko aha na skalo wa mambio what the bomb in some keke mishilao me se ye beba seti so wo de bomb afno ho me be no ayi no de bomb afno na kwamra tobu me hu se sika firi kuma se konkran pe yo me hu se sika enam kran kwa so baba konkran firi kuma se tobu ase o blebe yo sika twama afno be yo efisa meka ho asem chena na me panimu mi gya me ba bi disika be bomb afno oh Debbie why also eti meka manase se akasa pin na bi wo hwan ho hia unu obi enya asem ana se unu obi kasa na wo hwa asem no oka be kwa akosisen ho hia se to da bi so nipa so pi nipa ankasa na mankasa na chale kasa enti se wan hwe weka we beyi weka no obehu na akwa kofa asem kese abenti no ye de ye afutu ama ye nyina ye se eye ya nhwi ya no kasa ye sebi obi didi watemu a na na adwa don ko bese na mo ka se ohun tietia no ye tietia na se akwatia ba beso ye so wonim sa wotu wani mo ofe no obi se wanim tantan a oji ama ho ayede obi se unum wi
won so ga ofo de manu no saa na tie manu ye tuntum num wi na se o de amanyame o de manyame e wo kwan be so enti twa so na ko ba bia baba wa twa na asam so tietia ese kwakuo no ko ya enka asem bia ni ho enti yesre kasa pinu no obi ya ade na se bia wo hwe ba bia ko na ye ya yese chopa na fa wo ne se kwabna se kwabna krampo na anwumre ko be pata me ma twa me ho mama omizo wo china wate aha mi ama twa me ho asa pata na sa ka ho enti ofo so be ma yesre wo bia se sa wo no obi kasa wonu obi nya asem a eya susutu ni twan na brantia no so de nam ne so ankwanhia ne sie no waye na afem de waye bi but o wie yesi adwuma yesi no we ne ni aketua ababa wa so le awontimi na nkola na ego ne so e ma ye nhwe na enkwada no e ma ye nwisia ne nyanka already no mo papa no ote oda hotimu a ontimi nsore krampo no waye ne ho bibi ne ho adware ne bibia no obi na yema no maami na nkwada nan no o hwe wo mu ya ne maami able wan so wonya stroke da dem so wo hwe no enti esra brantia ne se ne sina baabi aka no ommomoden na onya adom besia krampo na won hwe na womoa na baba won nya ahode onya ahoden na on nam ho na ne na nyankopon de ama ne so na okwa afan ba mo mefa accident we say so e ma ne mehwe ne nkwa e me moboni de basa yanka hu se yesu ntudua no beba de nam no so beba no onue maame na okoye sa no so fo so me say yesere no say ye onu ankasa e na onim so oye ya yesere na don kwasa ne niema se be ya adefoforo boni bia so emeto ababawa no fo so me de ma no sia okay abadwafo akasa na enanwere masem ameka nyina ne se nenkoda abanhwoma no yie nenkoda ntiasem wanwumire yie pa enye nipa ye namu ekoba nyina ne ye nipa o enye yenya yekọ eba nyina ne ye nipa o emire bi na me ma meti ase no de me kwa asode bi na ababa wo bi a wo asante mampom ko hu na asode ho kwamna ti ase ma meka yie pa ababa wo me minim se wo mampom mikosia no wa asode bi a mempese me bodi enti minim nwa ma no mudi machi mienu ne koye ena me ka kire ba ko se nipa asomasi ene betwa mu koye no ena me se baby of fire no koho cause baby na metena me ya adwojo enti unim minwa ba no koduru gate na no ohu de wawuo no a me kire no no se me koye ya ampa na mitwa mu akonde mete ye ne se de wotwa mu no ose de wotwa mu no na je so no so ka minwa ba ne ho asem me ba ye ne yade a me yade koda hospital kama ye wu afiri wiase sata na me maame so dawusu a ono so eko me yare pa e free see wu me no hospital mada me yare pa makosempa enti kwamna wiase no enipa namu no enyo bia na ye nipa ye hwe no ne kasa yie se maame otonso eso ofiri ni krom na abesa kumase ena wawu a ubede hu ene koda na ba no entu wo mo ase senye bibi na wo mu a ensu ekoyi ye ma wo mo oto ama wo mo e de na maami bufu sa abaje ye na chese ho no bibi wo ho enti wo mo hwere se ekwai bi so no se woni obi elton ade a edwanya ntu ya sina ye beto ade wo mo ntu wo mo ase fa akon ye tonton nyoma no enyoma tasi wo ho ensem se tasi wo bibi anko kapapa enye grede akodai se wanka semantia maame no a ka maame no mie na no da nana we de wadaroma adan na ba ko no nipa no wo hwe nsu no behu ye no se na esen koje ntokwa ne kun ye me kan oti ase kosuewura no de na wo hwe nsu ama no na maame nsu ru aba ko ne ne kun ntokwa no be ebe pie so no ekwan bi so no esen ko no kra je ntokwa ne ye den ekun enso oba ya omo ya kasakasa no wono wan hyada nkasem ni biu anamoma no oti ase because onim say odi agora on say akoye bibisa omo say maame no waja nipa bi kwan according to allege nipa nan bi kwan waja nipa nan bi kwan so oti ase enti say eye no kra mpa
saa maame no ohwe ni nso ama no no so osuro sɛ ɔyɛ ɔne ne bɛ yɛ akasa obetumi adome na mana yɛ dɛ abam wonim abra na mene ne kasa wɔ phone so me mane yɛ awɛ sɛ yɛbɛfrɛ na de ntina wadum ne phone ebi kuro nye nipa ota me kyerɛ sɛ no nipa yɛ a maame kɔtɔn ne nsuo ne maa no ɛyɛ ababaawa no a yɛbɔ ne voice no awadum no me mane yɛ awɛ sɛ yɛne ne bɛkasa na wɔn kasa wɔn ka bɛ ɛdi ntina wadum ne phone because ɔno hwɛ no me a sɛ yɛ ɔno na ɛma ne ba mu ampa 3 days aba mu no suro bi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ no mo ɛnyɛ sɛ wo no nipa no wokora na wɔto nsuo na ma wana sɛ ɛfa baabi no wɔko ama wo denti na wokora nka wo mɛsɔ soɔ nso ɔbaa no ogya no ɔhwɛ no enti wei ne duru baabi a wotum sɛ ɔyɛ mfanimu kakra ana nwoma wona ho baba bɛtɔn ne nsuo ama no okay enti deɛ meka kɔsie nyinaa ne sɛ ɛnɛ nkɔda no ɛnhwɛ wɔ mo katrama yie fisɛ katrama yie adeɛ yie ne sae yadeɛ mede metumi aka kyɛ ne nkɔlaa no nye nipa bi enamu ene ye nipa omu hwe omu kasa yie na baba wa we nu ankasa no adansefo ro kasa ya ka yesu be hu kwan bi enso akọ animu adansefo yesu so na dru ba bi a ono beba ono so ama no wati ase enti kwamene yi ekwa bi so no ababa wa we no o kan bibi tia maame no a eye maame no ya antika maame no se me producer ko abodam sa no mu prince o what ya say me yima no fabra o se bin fama enya wo de me na o se me toma no fabra ne ko esa uzu nye zura uye kusu ewura da ka yi zuda no kane ne nye nsese kegetia no zuda no ni wo emma miensa biti wo o mu nyina bi nim si o mu ne efro bi nim so o mu nan da se wo di scale kwakoto o mu chance ni mu a o mu hwe wo di ability no o mu timi scan se je uska yempe but was say you ho a omogia no matintesu aguso amasai no masai usikasem maybe mami bi what is coming to zatana me na ye wo o se pampa so on na yetna pa bia ay kuma se nya on na filling station wo pampa so on yetna nti women obody su neba also obi kasa na sum what is got to chance him obi kasa na sum say adala this caffeine we have to Sompa FM eti said the osika no enye bebie na osi yekwa gigi enimo bebi wo yekosewura onye nsowura una be yemfanimu wona kwakọ ye eyi asema ke ko trese do to boabono no ne kunya hi said o gira nchen wo yemfanimu una jinta kragu jima mana na okokunto kwasa kobo na mane yese wo hwe maame no charge no boy bra asema make me say the way charge no and the asemba me e biesi me fie charge keke okay enti e besre yenwa be ma no odi moto bo ababa wa no se kina ye ne betwetwe nkomo na ye hwe na ababa wa na pom den na maame no a wo hwe na me nsa no maame we kwoti asode akobenya nipa o ne nkom sha bam akokra na odome nkwala no kai no akokra na odome nkwala no kra no ne no me no ano ya ye den a chen sa akokra na odome sa nkwala because untumi ndumi will be 3 days na abam me dey sema ka se na esote se hunhum na esote ne ade na akwakoye ni se ni so se me medical catch say ada se ne mami okay 21st clinic sciatica expert sana 21st clinic se men kanchro was sciatica no de 21st clinic kuto na sciatica yade no otumi etu ase 21st clinic eba bibi memha na wo besa Ghana no yade we 21st clinic no watu ase papa ne sa yo no ntino abasobodi 21st clinic enya no enya asam keto akura bibi memha Ghana wo jibi utwanso ekọ bosompo ekọ aburuchira wo ji abasobodi 21st clinic say men can't say sciatica nko ade ha ho
na saa sciatica no obebu sa se sciatica no so ene de sciatica no eye entrim eyade na esosisi efa usrem onakokom ekosi unase sciatica yade no eye papa okoto anu aka ho wanhwe ye kura duru ba bia wuntumi enkoto eye entrim yade eye papa na sciatica no anu yia ye 21st clinic enkone number bia ha ho agisa 21st clinic enkuto ena sciatica no de bibiduro etu ase na wotu ase no wose yade bibre bia de fru trunua no kosi unase 21st clinic so obetu ase na wode amawo laboratory ne scanning fidia hodo pinu a massage no wode wo fam amanyoma awie peyo ede amawo ne sayo ntiamanfo gi wo mutum no wose da bi Ghana fo mehwe na matu yade ase na me de amawo enkaka ne sciatica no enu 15 branches enu abie no mam Ghana mu ha entu ba bia wo bia no utumi ko na bo wura wo mo aso ye na ukosa ohun ayade na utumi ekọ onwuma so ne kuma se ade ehwa overseas woni Alpha Radio no ena ben ho wo bo ase cancer quarters called Johnson ehwa no wo Accra East Legon oni America House no ena ben ho na ukodome eno so won kran brono ba kono no Green Hill Street oni behind Ecobank na cheap ena no so obetumi eho no Tema Committee 1 woni Roma asode no ena di ehwani mu kasua obom ekwantepo no so woni ECG office no ena di ehwani mu takwa Roma asode no Roma stores ena woni no edi ehwani mu takwa de wo ho kofodua nkoko sunwane brekum wanchi tachiman kranza go so debi su dwabo so 21st clinic osinyemide 0540311311 0540311311 na edieba asem na aba edieba na SA sabre yenkwa homa no so hello Panipa ne pom te say Nyanko pa do no so ajo na wasam ne say enwumire what dia asma hello metie opa asma okay metitiwi ho mehwe bi ene nkra ya ba no ye mu ade ba ko keti atema ho mubu keti ano ana ma bi de phone bra boy bi sere onye phone ere ma no phone no ana waso be gene trainer Ghana series ana ayi man tu ya trainer Ghana series na ere ede ma no aso tu ya trainer series ni nto ma na time satam sere me wie nti ba leje phone no obaya na phone ere enye ready ana man so sa de phone enye ready afa me phone ere mami ana me trainer Ghana series bon sere woni ska bia de ma no na ukra mu ye tu no dodo mo ba mu ma pressure ana man say me tu ya trainer Ghana series ma wo se de ere se no wo ka kire me no did natem ana man ka kire se wo de phone ma no o ma ne hu awia da Missing there, but no one we are that. One man is sunny down, sana or hang a taxi on free. Missing there, but no one we are that. What that them? What the them? Oh. 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 hello Ebacha wudi ma jeso wo ba pa wudin ba bia wo frefre Ebacha mi Janet ko se afare mampo yentie wo ba pa Janet Ebacha mi tuma drink le se ensure na me no ope the young people ba no nya no na wo ni no e betre okay eti no aye no ho adwuma nyina awie utie sa adwenkyere wie no dia hello baby afrefre udin ya boy Sompa aha if you buy a sister from 4 according nsonsone wo from 4 bu abia fa yes so mu abia na asem wo se ofosu mo kan ho no me fa kan bi eni pa sore ma fa na tia bom I say ubeshi abo ubeshi nsuo ubeshi ahoma ubeshi abade esi se o kafa
no me no ka se merciful Yenina ye Sompa. Na me na ka mo ho. Na dia bibi o mo kra nso ye hu. Ade ma ka na se ma no. Tremo. Na dia gu ma eye. Ababa wa no be onye ma me no ku bia na okofa ne so. So e bi won ho. Ya mo no okofa ma me ne so. Na ma me no fa mo ne so no. Na ho beto no. Okay. Hello. Osei Aboagye. Yay. Na nyumre dia ponkra no ye free nkranza buru is. Okay. Wan kasa yemu brabo na wan kana wona le kasa. Me yonko dia hini o. Nana one ba ko. Oh, bemena mafeo. Nkranza fo nyina ho ye. Oh, papa to say nyina mo bojo kama. Ya meti ase ya chi asompa nkranza fo nyina mam. Let's see what we do. Okay. Next, also be ma Asem ba ko le say. Mama no wana ka cho zo mutu wana dada. Enye zo na mutu. David. Enye su David. Wona mani de yi se su. So ko mu fa ni zo na mutu. Okay. Ene nipa na artist yo na somebody. Wa ono ka sindi te. Ti ya ko ma me cha ko se. Ti ya ko kra na. O mu na mo obeka. Ti so no yi ma me no. I so long and bra ma ba to. Bosu. Was up mama to I am so. She said, you say, you don't have to try and get it. And the one thing I am so no mamma to see that for more chance. Listen, look for sure everything to tell you. No chance that's it. Okay. Enye nsu no moton eno so ehunhum asemo. Sadie we na kasa na eya koye hunhum asemo. Se de odifo kan no a. Hello. Okay. Yey. Yay! Ahiri. Lele. E get you to. Me ba jo fa swaji na original Nigeria ni the bed contract papa. Okay. Me chance of any do for you. The lion chechu di cafe here. Oba, me ya ho, na gina de ya bi sia kesi. E ta fe kan me bi no. I'm not 18 years, I come back 25 years now. And I'm ranting and giving just the Nicana. I'm taking the case of no commission and make it back. You know, I'm not a move in a coma. After the only Obu ha Okanavia and the on cash you. The papa, but the Granadua. And I won't say yes on it, man. I can be busy with your man of a panacho. And she got that they are done a dangerous. How many beer didn't know that? So I want to get what you man at any way. You for that we get you. So, but you understand that person play on government ceremony. You check your specific, because I'm telling you, to born now. Also, who are come from Hazwa. Can you tell somebody to born? Because they do, what's any packet my fan now? When you see a TV to a family, so don't get me agro. No, I'm a very fan of family for the tunnel. It doesn't be. Okay. Na ne no foba moja wodwonso amuja wobowo amuja enya asem ketwa. Hello. Hello, good evening. Majeso Panipa baby afrefre udi. The friend me just make us free who live on. Yentio. Aja ewia sina nkasa no se nipa bi tie enema bi ase. Mo mojuma die ya na betimi aboa ye mani pa so ahwe ehu niema ewo bi ase. Emeri me ni metimi bi nkasa kasa bi ba ye ntemu okam. Na mi si fom na bibi ka tre me se me ye nyina ye ka kasa bo ne tre ye hu bi si fom bi ka tre me se me pa kwala na tew. Okay. Hata na kwala na faka me chinti me pa ho na me pa me sebra ye nyina ye mema de SCB ayem panche ye hu. Ye nya man ya Africa de me kai ti aw patani. Ni ya no wetina bi meti me hia na ma ko ka. Okay. Bra. Atema ko na ka tre me ho no. Bi jina ho na ya me ko an ka me jonso me. What can I say? Akwala me ka tre me say en ka kire wona wo fa wo diska ma drama no me fu adwuma no wo koye en ka nesta me hu se ewi ase obi na bo a ye hu ne fa kwa ba nya sa na tie eti me hwe mi din ele bizane se asem na wo di agora na o se ne libre tem pa maka asem bi manashe no asem a me ka kire na ehye ne pa ne se
Sompa FM. Enka obobrapa, ne papa obobrapa nko ojilate. Oh. I say one can say ye. Man can say asem no kwa na me kwehye me so se me pana chew. Okay. Asem na me pana chew, na kire me say enka enye sa enya apacha me dia ma na wasuma. Enka wokoye me ho aduma. Na onim say o kan asem no awosen kura gu me. Me si me ka say na awosen kura gu na me. Na chese kasa no na nye. Nye. That ono so ka bibire kire me ni twasiri nyina wo de ma me. Oh. That through interview the ba ni pa ma yen hwe yen so ne hwe kasa yi. Okay. Hello. Udi baby afrefre. Oforisuo frame Kwajapia. Me ka se free kwadi apeja. Yeti o. Asem ni nyina me hwebi. Me titi hu me hwebi. Na asem no nkome nyina magene kakra me nim ne se. Ye me nim fa hu ma sori se de na odifo ka no. Empanyimfo ka asem bi se edomani sari oson takrache. Pia. Edru brebi na se enipa o ya ade. Se ye papa, se ye boni. Edru baby a wo ye no. Ohu be ye hi. Nti se wo ya ade na se wan hwe yi. Eni baby a wo toto anamo ekwa utumi nya asem. Utumi ye papa. Honhu mu no, papa no na kwaye mpuatwa. Visa wan serew ena wo ye. Nti ho no utumi bedi fo. Ewo honhu mu. Ese o pese wo kire bibi e de kire no. Ebi ahonhu mu no, mobro na ohun no no. Na honhu mu no nso no eye ni mpega. Ena wo so de ye na doye. Etumi ma ubedi fo. Ti honhu mu asem no. Enye de wafom nko a. Ena de wo honhu etumi ye bibi. Na Yesu ane yehu bi. Mpanyimfo tete ho, omutumi hu se obai kuta na duane, enkuniane o de kwa komani kunu. We si ye benku. We si ye abetie. Omutumi ye na ahwie agu, omato ho chacha. Ampa na wo mu aye na ya misa se oba na wo ye wo mu bi den. Ene ma sa asem bitimi to ye. Di wo honhom no, utumi ye de opebia. Okay. Enti se wo ya ade. Na se wunim baby a wugina na wahye okasa ene wakwan yi na bible asema na papa ya okasa ye di ye mfato ho no o se dua bohunu entumi nya adwuma wanka mani pa bia akwa o kama agidifo obi tumi bo obi dua na oni ho fo ye obo dua ni ni fo ye wabo ni dua ni gifo na enso nam se wonni ani nti biani timinya de obodia no ya sem enti mu asem no enye se wafom nko a na emom se wunyina ye na wuni de wo na wuni nyame afa na wo nso ne nam ho kwa emu nyina ya mu anso bi ye bi nam. Okay, ya brenu nti na papa we komo no ede enti sabre ya nua ba bi dia beda ye se wo singing room self contained anani edan no nie baby a obegya ne nan ne obedware nyina ehyehyem eno no singing room self contained no wase won page agent asem bia debi on pemede man bia agent bia na wase obesre se stadium anase asokwa empotem ho a ebeboa no yebapa stadium ana asokwa empotem ho a ebeboa no yefre ewa homatrofo we so se wo sa da ne bi ewo stadium ana asokwa 0245195474 0245195474 na wase se unya bi manu a obeda wase ye papa yenua baby opebabi atena aye adwuma. Also, yemfa happy birthday from Koma Salina Dankwa. Oko school Royal Life Montessori International School. Was Swami. Nana Yaw Mensa Otafrija. Nana Yaw Mensa Abrampa. Neba. No, ne wafa se preocupe, ne wafa se nimpon. We that your bear bug already jacket na.
happy birthday to you nyankopon koso nhira na onya wadom no nyansa ne nimde esi ase na efobo bre wo fa se odo papa yente no koso aye sitie ene abofra pa ya wo ye no efama no na enyine be ye panyipa eboa ebusua no oman no ene ewiase nyina enti no happy birthday to Selena Dankwa de etoso na ekwa ma yankasa ye ba yade nyina Bernard Glory na yeboa esiama aka Akwesi Sompa Apple Mine Mr. Spaceman on net on there be oboye chido chief producer edema Asem Mpe Nipa dwumedie no osa produce weekends news anopa ewa hase no munti ochina da Akwesi Sompa, you are celebrating your birthday Nyankopon enkoso anomo me first fruit no Nyankopon enkoso enhra onye wadom ọma onyini kyerɛ ya ahoɔden ene apɔmuden wom Nyankopɔn mie wadwem na ọma ehunmu a esi ase ontutu anamon se ye eni bɔne ne nsabɔne bi ebeso mu ba bi abekɔ bia no Nyankopɔn ni fra ene ne kwata enkɔ ne so ewo Yesu di mu nti wɔkyɛ nyame ya adom a we will celebrate you because ɔdɔ papa ye ofoso be ma so ɔdɔ papa wɔkyɛ nyabo a gift beba nti me so me dɔ papa ye way from me nyini to na ya wɔfrɛ Oforisuo prekope ɔmfa hwɛ nso so foso so me fa ase no eti o papa nana yeboa siama ene me nana yeboa siama ohinire yese wo ye dɔ papa Nyankopɔn koso a enye wadom na onye wadoye ewo wanam tutu nyina mofo so ye ncha mamaji ye chan papa wo Atlanta Georgia US US abrochi member name Mr. Gabi ne sister Tina ne big mu nyina sister Bida mu ye da mu nyina mase da ne da wo mu enya ye mu ntinya me ya adoma wo china da ye besa ba beto aso Rosantwi ewo US abrochi mem ye pancha kese wo hwe dwumadie kra Rosantwi oso wo hwe ye wo fa dwumadie we eni agro kra aha na braba ma ya de Sompa Asem Mpe Nipa no de asanteman agiatum Ghana man agiatum no ebesie ya so de no nyom papa krache mampike Pastor Ken na ye de aha eja no kosi se nyam kopon hye no woni monyam a wo kyerada wo man na ye dubu ache eba be bodon